asetena emu enuanom we ni nkomo a edadwa so enne ama yeba abe kire gyidie ewo ho mo amunua be ma owo ahene echampon ena anwumre nso matena adwamu a meba abeto ayirem ama asofo ne animdefo a yato nsa afre won anwumre yi waba abekire wo mu egyidie na ewura nom a obeboa ama yedi sa adwuman Reverend Osei Richmond Christ Deliverance Ministry International Church ewo Nkranza Amangwase eho ena ofi watena se ewo ha enom enche obetene nka Malam Abdul Nuhutwene ononso oye Malam ewo Nkranza bono apuye efom ha enom sanso na osofo ifakwaku ononso watena se Church of Christ asafomu ewo Nkranza Bremai bono apuye efom ha enom ena Reverend Seth Asamoah Victory Presby asorimu ewo Nkranza bono apuye efom ha ononso atena se miruanom mema munyina adwo ene anwumre eja na anidie mu a pomote sen akopon kusu Israel sunti yo yeda sibebre yeba abekire gyidie na ye gyidie no yede asua de enye chinjehuna keke ena ye beje na ye beje ana ye bekire gyidie ede asua de enti no asama eda bamaso anwumre eye bronya ho asem na ye ka se bronya no a ye bisa se eye biblical eye asama e wotro mu a e wo se yede yani ya hoden ene ye bibia esiso ana mesase no mema eye yura eye pastor ifa ede yura mpai bom na last week na bom pai mai ma imam bom pai mai na yensase padaroma imam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للناس والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وحبيبنا وحليلنا الحادي إلى صراط المستقيم والداعي إلى دين القويم أما بعد Amen. Okay, enti yenshase na mimisa pastor Sompa FM se bronya bosumi we ya yesimu yi enwoma obetie ade ya obeye ahoboabo ankrofo ye obiase bronya ena yebedi saa ahoboabo a ne saa fa shekese ya eda akristofo animu yi no ewo na gina so ewo twere kunkun mu eye den ya beda se menua ewo akwanya esronko a ene wode amame se bakani ifa remind Church of Christ in Kwanza said ye ubi say yate ho nsem se bronya eba na afibia nso yate ho nsem sa na Bible ekwan so de said ye minim na msue ho kire me otro kwan so no ibisa Christmas ho asem wo Bible mu a the word Christmas no any Bible mu ye wo Yesu Bible aka ho asem bebre a kire kwanya ye fa so ye wo no otrase edi emfie beye aduasa emiensa na wufure asase so nanso ye hu ba bia se Yesu di na woda ana afahye te se a enebre yen yedi Yesu edi bi obra no tiase owu ye chi so asuafo no ye adwuma and the first century ni nyina no yante Christmas ho asem kra kopem ebrebi enti wotwero kronkron kwan so Yesu otiase no oboye nkoko se etwase ye ahwe yi pa ewo nipa enkyerɛkyerɛ ho se ohwɛ Marko asempa no eti enso chemu enwotwe ne enkono no ɔse na mogye nyankopɔn ahyɛdeɛ ho kura nipa atetesemu Christmas a yedi a abeto ye na yetete ho asemi eye nipa enhyehyɛ wo anindifo kwan so na waye nhyehyɛ de ato ho se ya afahye a
yɛde kai Yesu awoda na so yɛ nim tro kronkron kwan so Yesu ekro no ɔde ne wuda no a ɛso mfa ɛba mfaso ma wiase nyinaa no ɛde si hɔ sɛ ɛnomom ɛna Kristofo ɛsɛ de yɛ ne nkaye under 1 Corinthians chapter 11 verse number 23 ɛba no nyinaa no Paul ɛma yehu sɛ dia onya fra awurade hɔ no a ɛna ɔde ma ti sɛ ma mekan Paul te ase anka ɔbɛka Peter James ne anuanom a Kristosom bɛto wɔ na ɔyɛ adum na ɔbɔ Kristosom Gyedie ɛho ban no ɔmo nyinaa te ase a yɛ mekan saa bɛpɛ na ɔbɛka efisɛ Yesu de ne wuda no egyae yɛn Gentiles yɛ amamamufoɔ no na eni chefa bia ɛwɔ Nyankopɔn hyehyɛ mu na Jewfoɔ no Israelfoɔ no ti Yesu bae ne yin sɛ ne di ahodo nyinaa no na Jewfoɔ no titiru ɛna ɔno wo twaka ne wuo no ɛna ka yɛn ɛbɔ mu a yɛn so yɛ fata sɛ akristofoɔ enti yɛ read 1 Corinthians chapter 11 no na me de atoma sem no so yi ba 1 Corinthians 11 verse number 23 Paul ɛka biribi na bebese yehwe na afei yefa adesua bi ɛwɔ Paul ne nsɛm a ɔde agya yɛn a yɛn so yɛyɛ akristofoɔ yi etwa sɛ yehwe na edi so na ɔse 1 Corinthians chapter 11 verse 23 na me de menyame free awurade hɔ no a na me de ma mo sɛ awurade Yesu anadwo a oyi no maaye no ɔfa apa no na ɔda asebubu mu na ɔka sɛ ye ni me nipadua a ɔrebubu ama mo monye yei emfa nyemenkaye Sompa FM ye wonkaye dwumadie pa a ye mma esenka obisa ye ho asem na ye gyina so kyerɛkyerɛ mu yi a ka Yesu ni wuo no na wakyerɛ adepotea na ɔde asi hɔ ama yɛn Kristofo hia a ye fa Yesu ne honam ɛyɛ awurade adidie ɛyɛ nkaye ade a na ɔde asi hɔ ama yɛn sɛ yeshia yemfa enye ne nkaye na ɔto aso biem kyerɛ yɛn sɛ saa nso na adidie no akire no ɔfa kuruwa no ka sɛ kuruwa ni apam foforo mea me mogya mu da biara obɛnom no monye yei emfa nye me nkaye enti nkaye adwumadie no wakyerɛ adepoten ne wuda no wakyerɛ nneɛma yemfa nkaye no nemom afahye te sɛ Christmas Paul said the Americans or Tiasia, Kademika San Obeka. If he say, so here Galatians chapter 4, verse number 8, 9, 10, and 11. And also can send before a fashe a hodoa na udi. Jew for no dia fashe pa. Based on Leviticus chapter 23. Even Bosome Kre Pia, Israel for no shehonfa. Afibia. Ana bosome ahyase bia ye calendars ahodo nyina na omo hye ho fa Paul ebe hu se ana onyankopon ni ndi mo hu se saa ne mani nyina na ede ohaw ebre nipa enti me kan me quotation to so me ensa Galatians na ye de chapter 4 na wakọ aba Galatians 4 verse number 8 yentie asema yenua panin Paul ene me hye ne mpaboa oka edija yen Galatians 4 verse number 8 ekon ose nanso bra munim onyankopon no mosom wona won subu woye enyame no se enkoa ebra na ye meye akisofo no na e wosoma hodo a na ewom even kranza ba afasha ahodo bebre ne wo ha eduru bre bia nananom sha afasha ahodo bebre ebra na ye meye akisofo na emu bebre wo sa afasha ne mo na ye wo sacrifice ahodo a na ye Paul na wo yesa comparison no verse 9 na afia mahu onyankopon ana se onyankopon mom ahu mu yi aden na masane mo chiri biu ko mfiti asede a eye mre na edi hia no eho na mo pese mo free ase foforo som biu edi niam bi eye mfiti asede na ewo wiase no afia behu nyankopon no ye san akofa na eno Christmas ya yedie saa fashe no na ewo wiase dada bronya no na ewo wiase dada na that time na yem friend Christmas and na ye frefre ni because o hwe mu yie pa even wiase for nim disene nyina ye tie so for nim disene papa ebe Christopher no because o musi bronya bia o musi a ye no fa saa disene to da ya bisa nananom o musi bronya bia no saa di nti no musi bronya bia
almost some money or wana. Obe prove what you say, ne ewo hoda dada. Okay. My uncle na yemra meba yebeba na wode adesua ene adanse a aka wo ho akire se ense se yedibrunya no wode aka ye ho osempakani kwaku ifa ena wote ne nka no Nkranza Church of Christ Breman Church of Christ asafumu na wote ne nka no mamenko Reverend Osei Richmond ho emra ono wo Christ Deliverance Ministry International Church Nkranza amangwase ena owo Reverend ma mintie wonso wadwe utie de osempakani ifa kan ye ya obeso kire se bronya na yedie no eni agina so bia wo Bible mu enkan ne ma onyame se yemfa nkan no no eho ugidie ewo asem yi ho eye de wanya bronya ewo Bible mu na itwase yedi amen nyame Israel ega ene Sompa e ba so me dam frema mu de aine nyame Israel mu pi nyame Israel mu right ene jumadi sonko a mode ama nyame mba nyina tesa mi de ma share link na Israel fo nyina o mu tie bi ene o mu UK ene aguchiman patam bebre enti me Gyedie mapa me woni se Christopher yeda ye Christo edi enunti na family Galatians 4:4 nipa pie ni hono mo a ye wo no asase we so a ni na wada nipa pie ni hono mo ya wo na asase we so a ye ni na wada right nipa pie no ye wo na wada ena sa bronya ye ka festival Oba Ghana Hanoma, ye were 3 religious group. Ye were Muslim no omo festival ye Eid Adani Eid Fetl. They take us their festival. Ye ko traditionalism ye were consider ye were coffee ye were festivals udo bebre tachima nkro mo celebrate den. There are all kinds of festival for the traditional group. When you come to Christianity, we have our festival, which is Christmas. It was Christ and Bronya or Christmas, is a form of evangelism. Yeah, they say Christian. Anyway, and no it is a Christian niggas midi Christmas ya enya osonsom enya osonsom tieni enya tesepia woma na kwasiere bia wunua bi so wone ma na kwasiere bia no okun aboa ma ne madi wo ma ne ti ho na omo ayibusa na omo pese omo koyeden ba wuni nipa no so ni twaka biara e wo Gyedie kwanso ana so fa ho adwene se ono no okun aboa de agene mani dia won so dia yeye ndwe no Bible mu enkyerɛkyerɛ no wo de be se wo ba na nimonyam na wonani anye den ankodi wo mu achi edi wan se ya na namo amamere mu no omo wo kwan omo fa so celebrate omo festival no ye do Christmas ye se wo abrude ya wi asefo no mo nsa aye mi se ya Christopher wo abrude ana ye ni abrude ye wo bibi wo bronya mu e friend Boxing Day eno no ye achede according to Micah 6:8 was it then na urade pen wo mo ho se mo bedi atentene ne na mo ya adoye etisa Boxing Day no ya achede nje odi ehwe Kristo ba ye no wo se ye nhwe nyankafo emubuafo wona woni bi eti sompafo kura matese bronya mu no mo koye de ben is a form of evangelism to promote what Christianity. It is a yedi bronya Bible mu no Galatians 4:4 no say Galatians 4:4 say festival na je kan no Jew for kura mamiri no na e wo festival via na ye frene Hanukkah tisa Hanukkah no na e festival Yesu kura beto ye ti according to John 10:22 it through one na Kristo ye den na Kristo kobi yen kan Galatians no Galatians 4:4 na ye Galatians 4:4 say na ebro no wiedru no onyankopon soma ne ba a oba awono no ma owo
Amen. No mra ase. Amen. And ye chitum say ye wo Christo. And according to Matthew 2 the verse 10, Christmas no ho. According to Matthew 2 verse 10, above for free so by. Ebe kechre the 3 wise men and yansafo ne say yawo agenkwa no. Eti the moment ya yawo agenkwa no. E wo mu say celebrity no. And according to Romans 14, okay, people debiye den esini bi. Eti either say second, third, fourth, na say di Christo awoda. Enu ne any problem bia ho. We say Paul say obubu debiye den esini bi pa nyame modie na nyina ye yesu apasa wodi nyame ye bia no utibe yi na ye. And e ko Bible mu kurampo no according to Genesis 40 verse 20 no. Ken Pharaoh edi na woda. Ken Pharaoh edi na woda. Ye ko Bible mu a ye woni pa kesefo bebira omo ye den omo di omo awoda e wo Bible no mo. Enu nti say ye no ye celebrate the birth of Jesus here. Enye bone. Was a Christian ni bia de no hyem na wo promote ndwuma pa. Ni won se mfa nkono monsa. Mfa nkoye bibia. Na osempakane kan say. Enema awurade pese ye de kai no oka ho asem. Enu ye different quotation. Different we no wanka ba bia say yenye saade we emfa kai no. Na bi wo ye hidden. Enti na no metro John 16:12 ne say osinka me woni ema bebiri ka kire mo ba bere ni nya nwie duru nte me ko ba wo de ka Matthew 2 the verse 10 no my joking kan for abofo bai ema omu nyina be kan nyansafo no ema omu ko celebrity no on say wo akora yetimu cheniska ye chene niema e wo Bible no mu enu no omu yi kire ye saa nyanyafo miensa no so na omu so hwe omu nya no nsuro masan yi kire omu so koye ekokoto no na ne wo nyina ne se na obonsan nyinse Yesu bewu ama wiase nyina tenenka ka ogya no mane nnam ho. Okay, my yanka quotation now what be no. Matthew 2 verse 10 was saying. Na ohunu nsroma no won energy kese pa so my na okonya bremu Xmas nde na yeye eye happiness my ye you say ya waje nkwa na den amaye edu obi be gadro say ye nigwan say ye celebrate Christmas na bia na nipa na onye hu wo Bible mu wo ye wo no no osi omu hu no ye ne ba osi won energy according to Isaiah 7:14 osi ye be oba bi benyinsen na owo akokwa bia ma omo ye bebenyin on edi wiase ani munya den ebepi eti natitimire na omo hwe ne kwan edu omo wo no sabre na omo wo no na brunya ye no Christmas ne ye nya firi ho no mo eti ye kwa no eyo Kristo ni bia sede se o promote ma Kristo sumeden etumpon ba wo hwe de a okan ye ya wanka no bibi se bia brunya nea oka ya ne se obeka owo no anije baaye enti se ye wo bi na anije baa eye den na e translate ebeye brunya me ba cho we no nyi brunyo we ye Christmas Christ no ginoma Christ e ginoma Kristo enti Kristo na ye sene de ben animunyam esna e wo by Christmas the anointed one. Okay. It is any omu won nyina so say bosum na omu so nye bosu na ya sum no. Ye no Kristo no. Ye wo no no abofo nyina firi soro ba. It is a happiest day for Christianity. It is no na ye gina so didi Kristo awoda. It nipa bia wo ye nipa titiru bia no awoda. Even kura wo ye nipa titiru kura o awoda. It won't think them say a yaboson someone na say a yamamri ye ha na nya firi ye. She say me gina say softly me di Christmas ya. Christ na she ho. I was me promoting in Juma pa. Na me se na ni boyan. Ti Kristo ni bia wonim no ene fafiri ha. Na sas ye na ewurade ye den inshirawo na nya nkwaje. Me da say fafiri na ewurade inshirawo na nya nkwaje. Reverend Osei Richmond, Christ Deliverance Ministry International Church in Kranza Amangwase ena owo abusiafo me kai wo se Gyedie ni se dwumadie ena waso egusue kwasia da nwumire nonso bia ye tenase de sai dwumadie brew ye de kire ye Gyedie ahodo ema ya de sua ewo twere kronkron ni nyamesom mu no etimi wie mudie de mayen
dwumadie efiri Sompa 90.7 FM ewo Nkranza bona puye etwa ne ho ewo Sompa 93.1 FM ewo Kumase 98.9 FM ewo Sunyane ena esan ye live ewo Sompa TV so eno nti no enche mema akasafo a aka no so abamu malam nuhu Abdul nuhu twene enso atena se mepacho eba no enkramo Gyedie mu nkramo sum Gyedie mu ene mwadisua wasua wo tworo no emu a eyese yedi brunya na ewo Bible Sompa FM owa hene yes yakopon we show ne question ya odi amami me da say brunya ankasa sai yewu Yesu December 25th enya biblical yewu Yesu ni mum yanwu Yesu December 25th right ntinke bedi Yesu awoda ese hwehwe da potin busumi potin a yedi wo Christ ajenkwa no na celebrate na awoda right ni mum say December 25th de eye nipa enhwehweye if you say emra nyankopon esuma Gabriel so onkɔhye Mary bose obenyi sen na obewu ba benyi na betu din se Yesu no na enye December 25th me pa talking kan for no wa ha bekin kan mami Luke chapter verse number 26 na yeah Luke 1:26 mami enti se ye bibi na se nyamsum mu a ese hwe kwan a ye fa so a eden ye di sa adwuma no se ya ebe so nyankopon ani se ya ye nto otumfo nyankopon ne mra December 25th de na ye Roman Empire right omo afahye bi a na omudi ede kai omo aboso December 25th to he Constantine emra Paul no mko preach kire no ama papa yi we se obey Kristoni no ne mfefo nyina ewure Kristosum mu no wose daabi se manhweye na se nkrofo nyina ko Kristosum na se manko bi hwan na medine so na wode no nko dwon Kristo som no to be dwon Kristosum ni wiye no se onyi implement bi na yeye na December 25th bi adura ye celebrate de ma ya bosom wose daabi enne ma be Kristoni sima be Kristoni na tete no na ye di we ade mabonsam de a samre we duru a ye beji na ye da hye Kristo no animonyam enti tete no mra na Yesu ano say twe Christmas say twe Christ na de half ya tuntamu na twe mask and that is the unconquered son busuma na omoye den edisa yi ma no ne anibuye ba no na ye be yi half ya ni frimfimfin na ye ni nyina bom wasel abe ni Christmas enti mame Luke chapter 1 verse 26 Luke 1:26 yewu Yesu ewo December 25th ana okay Luke 1:20 say na abosome a etoso nsia no mu no wo se bosome a etoso ensia emu no onyankopon soma obofo Gabriel ko Galilee kuro bia o friend Nazareth mu onyankopon soma obofo Gabriel e mane ko Galilea nyina etie Sompa ba bebunu bi a e friend sen Maria enchen ko say na ababa bi a wode no ama oberema bi aware our friend Yosef or free David abusuan no mu awade enchen mo twaso na ababa no din de Maria o sa abeba wani din de Maria e na edi adanse say Yesu ni maame friend say Mary enti say abosumi ensia emu na okoye dia yensese abosumi ensia no emesi say besi December 25th ana ntike somewhere March emu na nke ba wu Yesu ntike March mu na esen ke edi bronya oba Esther mwana Esther chapter 3 verse 7 March no kan free here na ebesi March no wo kan free busumi nsia oba nyinsen abosome nkono empo se dana kwa na ye ka kire na ofa nyinsen kra first or take seed first month busumi nsia busumi nson busumi nwotwe busumi enkono busumi du baako du mienu Sompa FM so what I say enti nka March okay mu na nka ba wu Yesu osene sa se busumi nsia na bofo no ko na nchen se busumi nsia na efiri ho na de sesen a ya busumi nkono na ye de be wu mpacha what I say tinka March okay ne mo ye December 25th right na oba Esther ngoma na Esther chapter
3 no verse 7 na was say aboso mpacho kan am mpese meka bibia hye ba abona Esther 3 was say 3 was say bosumi edi kan a ene bosumi design mpacho wo hu was say bosumi edi kan bosumi friend Nisan uko sa Nisan wodi ba twi mu a bosumi etoso enan that is April but Bible mu no ena ya bosumi a edi afini nyina mu kan enso bonyi be ka kire say April no eden April what full brainwash omo hore adwen afiri nema bi hu enti Sompa bosumi enan no mu that is April since from April akwa so kwasa abosome enkono a eno so ebisi February ena yewu Kristo enti kebedi Yesu awoda ada March or February ena senkedi Yesu ada nemum December 25th die eni ho nemu so bi bedi sa awoda no obekai obi a ya wona ne ho ensem edoso a oyenyankopon sofo kese a nkramufuo akristofo biara agi ene di no sesi be di na woda enyamfom so nimu esi epesa ada na ye wo no busumi ene da na ye wo no ne di sa afahye no ye de hye nimu ye betimatu obi a woda ahye enti no ebia sa arrangement no ena ama ye agree say 25th December ena ye de ebedi ebe celebrate and enya wa woda semi to ye o me 29th September na sem sim medi ma woda na mkodi ma woda October na ye ma woda no na enya ma woda e obi a woda na me di no mpacha wo tiase right ha because obi a woda ye de wo no ene na ye kai no sada na ye wo no ma me ne se wote ase se wonte ase ayro ho a wo fa mu ye wa wo fa mu ene ani gi akora na ba ye nya emunu eni nti na ye kai sada no nti se tu ko hye dia se nya wono na ye kai no e kai obi fufuro dia nemu se ye bedi dia enfumso biara eni hu efri se kese nipa biara ye kai no nipa biara obi di dwuma sunu papa biara obi asa ya biara no se ye kai na ye Sompa potin e de be kai na enko se enkrofo binum sene komishene ka kire na o se man tashaba alqawm fa huwa minhu o se mo hwe enkrofo na mu sunsun mo na mo a mo no mo ere akose atemo da mo soro mo no mo na be sore pacho sanity meda se bebre malam Abdul Nuhu twene ye da se wonso wa kire ye emu papa ma membra wo ho enom na mene wo enso yenhwe Reverend Set Asamoah Victory Presby asafomu no wo eye enkranza bono apueye fom ha enom papa ma mentio akasa fo miensa edikan aka osempakani ne malam se yedi bronya enye esanse ehia ginaso ewo twero no mu Reverend say ewe ginaso ewo twero no mu enti yedi a eyeye ma mentio wo Gyedie enfiri wadesua ene Gyedie ahodo mu no esese yedi bronya Rahim that's papa mecha atifo nyina ne ahwefo nyina anwumre Reverend Set Asamoah Presbyterian Church of Ghana District Minister and Cranson District right na matana ye na ye Victory Congregation no me da kasa fo di ka kasa nyina se papa it's been very interesting about why na me Reverend I adwun bibiri say bronya wasi dipa eye adosombo ekasa di be sombo a ade ba kwa sombo pa maye wo krisusum eye the incarnation of God. The incarnation of God. Se ekasa the incarnation of God a ka onyame a oba wiase ma ye wo no botaye bi nti ono no ye friend say Jesus Christ no God came in the person of Jesus Christ to be born for the salvation of the world. Nti
So Matthew chapter 1 verse 23 no waka hono say ababa benyense na obobo ni otundi Emmanuel asene se unyankopon ene ye wo ho enti Jesus Christ in this contest no eye yen Emmanuel ya one yen e wo ho enti sa Yesu Kristo awo no se ye ka ho asem a elenka adaje bebo yen sa awo ya yeka ho asemi very very important enti ansa no be wo Yesu no o kan ho asem so be wo no tete Isaiah nom Mika nom adifo no ehye ho kom toto ho even right from Genesis chapter 3 verse 15 ena awrade Yankopon nam ne difo Moses so ehye nkom eto ho no say Ababa bi the seed of the woman who bruised the head of the snake of the serpent some kaya enti sabra na yen kom hye se ababa no aba ne ba no na obi se adwuma no sa aba no ye ababa wa no obenyin Isaiah kan ho asem Isaiah chapter 9 kan ho asem Micah no nyina kan ho Micah kura de okan baby potia ye be wo no Micah chapter 5 verse 2 we potia be wo no say ampa so sa nkomhye ni na ba mu pepepe very very significant say Nyankopon it marks the beginning of the salvation plan of God for humanity. Nyankopon ne nkwaje nhyehyɛ ya ɛda ho no kyerɛ sɛ Adam ye bone ma bone ba wiase no na bibia ni hono mo a Nyankopon betimi aye ama wagye nipa wasan restore nipa back to baby ordinate tenaye na ode the dominion mandate ama asan ma nipa back bio no na ehia so no a Nyankopon no aba in the person of Jesus Christ na onam saye so aba beje nipa afribone esu ene bone ene ye nyina mu enti Sompa FM Yesu awo no se ya ngona obede wawu enti the revelation of God is progressive. Say na me no ka say any Bible mu ayi asem e fere say Bible any Bible nje nkoto Bible ntwene Bible sa se won any Bible o ja se o be hunu Bible e Bible say bros Greek kasa and ya translate ayi book say book o Bible amen kasa nwi person me interfere enti wo de man fa na no si na wabam enti no ye won se bra yaka ahunta nyame osiade yo nyame kuntunkunu kunyame e Bible mu any Bible but kasa ye ka e de som ye ka na ye niema enti no sa ne mane nyina e ye niema me for me say you say Christmas any Bible mu nti enisi ye die no is immaterial adewa ko a so share the historical documents na malam ka ho asem say eti Christmas ya abosom niema na Christopher akofa osha during the Roman epoch say ebra na Roman Empire e was so pa no ohene Constantine so even before Constantine na sa fashion e wo ha no mudi celebration of the sun god Sompa FM the sun god na omudi sa fashion na enya asenketwa na enipa nyina wiase nyina e celebrate sa ade no the Constantine a Christopher na e ho sa abere no ehun say ye betumi afa sa afahye we na yenso ye de asomye Nyankopon a oye ewiase han
John chapter 8 verse 12 say many we ase han do di machi no on nanti sum no behunu nkwa han enti ewi ase han ani Kristo sa Kristo no aya wo no on na ewi ase han na amanfo esom ewia na oko Malachi chapter 4 verse 2 and then person kan Malachi chapter 4 verse 2 essay Malachi chapter 4 verse 2 I say na mo amusuro midin no tenne ewia bepie amamo ya ayaresa ewo ne ntaban ase na mo befredi ahurihuri se enantwiburuwa ya wodidi adore tenne ewia son of righteousness son of say sun son of righteousness enti son of righteousness no is the light of the world, the light that is Christ Jesus who has come to the world. Enti sabe no on who say enkrofo na suma wia but ye wa wia o yetin na wia oni nyankopon ba Yesu Kristo. Enti what is our fashion no Sompa FM when we are from bedi mo dia wo de muni. But yeah, Christopher, we are celebrating this on the day that you are celebrating. Said ya yankrofono emma medi mochi ebiu. One abaji Christo edino. Yansu celebrate, but we are worshiping the Son of Righteousness, the light of the world. It is all beside it is worth celebrating. Onipano awona ya wono no. And this will be our very significant. And until now one was foretold by a host of the prophets. Ya edina nimba ye nyina e kan na one ho asem. Nti bra wo one no na eye enije semo a abawiase. It is all here the gospel document Matthew and Luke. Oka one ho asem. Ene ne mesisi ye bra one ne mesisi ye enija ojeye enyempo enyansafo a ohu ne nsoroma na ehrenkyere won kwan e wodi akire ekohwe na akiri kwan ekosom no ekodi ni bro nya sabra so to speak enti ubisa me a de beka won ho no enti saa ensema boyda omo kosom no ekoye ne nema ewo so omo ye nyina no eno ena ode baye kasam ne yade ye mu aye tudin se bronya na na oh bronya ne de bronya no abrofo na ba Ghana hadik susum baye no on baye no omu di sa bronya no dik susum no ba no de sana me nyina baye nti omo so omo ye mo omo de omo involve ye na nano before no omo say omo yanko di broni anya yibie broni na anya na ade omo yanko bi yanko hwe bi broni anya ena ye bronya enti ye sa ye kire ye ngidie ewo awurade Yesu Kristo ana wawo no agenkwa no wawo no enti kura na wo say ya Yuda for hene enti kura Herod kura kan say ono na ye hene na afede mo kase wa waje nkwan foro enti me kura mo nkwa na mo nkosom no na mo bi ameka che no nkosom so na oboa na opeso okum no ohun nipa ko a oye ni dibra okura ene de enti a waba nti se edi sa abronya no a eye na efata na se ye ka se dia amanfo bi di no de mo ye no na enye dia ene de betiase aha ba se be ka se ya anwo no sa ada no na ma ye ni sa awoda ma ye ni sa ne man de ende me obi anya adwo sa ade no me da se ye be san ba ho enom Reverend Seth Asamoah ono eno ye district minister edema Presbyterian asafo no ewo Nkranza
anafo FM ha enom ohwehwe na owo victory presby asafo no emu osempakani mamemra wo hobiem na Reverend Samuel ka se enya ade bia wo Bible no mu ene bedo nti na wo ye mfanto ho se Bible, the word Bible, Bible no kurano unhu no Bible no ankasa emu enti no enema ndi wo a kasa ene ade ye enti ne yedi bronya emfa so bi ani ho de na obesen kan wo no ho ansa na yakọ akodi dwaba mene ya medase bebre na mada akasa mafo nyina ase sede akwanya ba na obia kire de onim efa Christmas eho bigina na se Christosom bronya na enka ho mene pani kasare metie no woyɛ mfante ho te say the word Bible any Bible mo adokasa tro kronkron kwan so Bible ye plural the Greek ye biblos the plural na ye bibla it is a book English because when you say Bible and the New Testament na Greek and a partly Aramaic but ebi wo ho a ye quote Aramaic straight said Docas tabita kum Aramaic edi enuanoma omotra ase na ye compare ye Bible nyina na ojeto mu se we na yedi be ye adwuma no esan say ye the book of books it contain many books inti ye use plural form Bibla no enti Bible a book of books enwoma dodo a yaka abomu enti se wo reading na onya wo se ya twere book ye wa example bebre ye quotations ahodo e prove e kire se book we eka Yesu abakosem de ye ka nyina no Yesu ye wo no na ono na ama yen ya fata se e Kristofo na wo no eso ba amfa so ma nipa nyina ewiase ani je wo bra ye wo no enkom hye nyina kan ho asem ye gitum because Bible na da wo he a free Genesis to Malachi and some wo nyina bo no tofa o se agenkwan bi ba 4 books no Matthew, Mark, Luke and John no o prove chire say agenkwan na ba other books aka to Revelation e chire say obai okọ no besen aba it did the whole Bible no kabu masa na chire nemom ye kan niema e fa yen kwagye ho onyankopon hwehye mu no odi ni wuda no esi ho maaye ma min go to Galatians chapter 1 verse 6 up to verse 9 Paul esi nsem bi so dua papa if he say eniema asomafo no mpo antu ho anamo no e kire se enhia ma yen kwagye how say Christmas ye can spiritually home fam any significance be aware so hona Yenina ye tie Sompa ebinim Christ and then mass say ye preaches ansem na be asempa foforo bribi na ye de ka onyankopon asem no ho na oto aso kire ese enso enye asempa foforo bia nemum nipa bi wo ho a ohamo na opese osesa Kristo asempa no na se impo yen ana abofo obi frisuru mpo ba beka asempa foforo bi ka kire mo ka dia ya ka ne ho a onue patwa dia se ensem na omo ka fa Kristosom kwagye ho no Paul se onu mpo ana asmafo a aka no ana abofo foforo ba na obeka asempa foforo bi etia de wo mo aka na sa oni no onye den onue o science su dua biem because Bible mu e won sem bi ehu hia tro no ka o science su dua biem verse 8 na o se na se mpo yen ana abofo bi firi soro ba beka asempa foforo bi ka dia yaka akire mo no ho a onue verse 9 se de ye ka no kane no sara na afei America biu se obi ba beka asempa foforo bi kire mo ka dia moagye ne ho a onue osisu sen dua bi mienu
na afei nipa na me pese me twetwe won ba mafa ana onyankopon ana se me hwehwe se meso nipa ani ye kan Christmas obi edi nti obi edi na religiously kisosum uwura mu ya ene ma edidi Christmas ubi se enu na omobo so se sa ne ma no so obi ye na obi anya so baka de anyere eyesen ba oni se Bible prove se eba afahye kwan so a ye mu obi aten eba afahye kwan so as individual ye mu obi aten edi men ka se general ye di afahye ni nyina nti nipa esumesi anya wa ye bone as individual me betima atena ase as celebrating awoda me ye individual ne mo se me ka bom as osoma me create how ama osum ni nyina because ye nyina anya den ye nyepe enti ebeye asempa foforo na ayese yesi ye fa so aka asempa nipa na ye twetwe nipa ba ya fa but chiro kronkron kwan so no based on Galatians 1:10 no wie ye no o kire yese na menko okay ma me fa 10 na wie ye so ana se me hwehwe se meso nipa ani se me da so meso nipa ani a ene menye Kristo akoa Kristo so say ye twetwe nipa aba ye ho a kire sen ye betimi aka say ye namburu nyadie no so twetwe nipa twe empo amanaman mufo a bi a wayera aba Kristo mu ana ebra ye mfa kwampa no so igo said ye kan kwampa ne de wen be da se wa kire kwan ye fa so na ye che Nyankopɔ asem edide say me ma illustration oba asiso ena Bible ama ye hu say ye mo adwaman ena oba ye ma bi say me no bo adwaman na ye wi a me kwa sori ti me ma no me ne bo say adwaman na oba aba sori de but kwan no nye den enye kwampa me da se mesan ababiem Reverend Richmond ma mensantio watie malam watie Reverend for me ni ewo ha enom na memisa o se wo hwe malama o se obi ye ade treni bia na ni papa bi ye kai no ye di na woda enye bone ba sadia ye de ya forso ama brunya na ba be ye part of Christosum eno any date no ankasa ye di no eno no hu se eyemfom so wo ho de na obe kan wo ha na yakwa aba amen ya me ensere yinyina na mnim se da bia me ka se through this studies no kramoni bitima bedane kristoni kristoni bi nso po bitima kodane kramoni sa na Church of Christ minim se mu Gyedie ni gina Kristo so o se ye wo Gyedie ahudo bibiri asap na akra uko Israel mamu a ye ni brunya wo ye ni brunya wo ho mo kra de angi Kristo ni o munya hu Kristo no enti Bible se ne yebetimu adi tetemra no so wonyi bi mfiri mu no samwe kum muburo ne nantwie ni nwan ade abomafode no omu obi afọ na woto ba akode a wato ni nyina pat Nyankopon no nam Kristo wuo so agum eden ama yese yemfa no so na yemra na yerika malanka se mbi wo Luke 1:26 sebo so me yetoso nsia obofo no bai. It's a prophecy and the prophecy you have three bases either past, present or future. Nti no ntire se oka ya na anyin sen yeden e betuma take some years eti one dey ntimi ngina se wo sesen afri saabo so me yeden ensia ne so ana ajanso ka Galatians on the Galatians chapter 3 or the Galatians from kwasiafo na ewo mu basis bi eduru ba bi cross na me be se me twetwe mu ba mafa na sa Apollo eduru ba bi cross we se me Apollo dia we se me Paul dia no se ah ya ni mu ye ni ntije mu eti ya na ye for contest bi nso a ye nhwe ba bi a na Bible no make reference na dey eko na me de mase no beba Genesis 40 verse 20 Genesis 40 verse 20 ma honya haba na kan Genesis 40 verse 20 yente akenkan sam no emfiri ha eno Genesis chapter 40 verse 20 osena da etoso miensa a Pharaoh awoda no oto ne nko nyina apono amen amen eja
was a da etosumiensa bra Matthew 14 verses and so King Herod. It is a King Pharaoh. Onukura oye nipa o mewunji obi ankano odina woda to nipa nyina apono. According to James 1:27 yenu yagoda yedi no ye de hwe nyankafo ye de hwe nwisia ye de buo nipa ye nkono monsa ye nko dance yase ye nko ye ne mabone even krampo no Paul said to the bia me ye me wo se wiasini na manya omo edai atwe won. It is a wiasefo no kura na so omu di bronya no omu nim sania ombesia di no na se yenso ye dane ye ho sania ye somafo po ya o se duro bia me ye me ho sesania omo nso abrabone tie ne manya omo edai atwe won. It is a mikowi fo mu ankyere se mi minum wi pa mi komu di asempa ehunta na edai akomo omo eti ha base ne kura timi gina so se Paul ne se wo ye no se sa ankrofo no na wanyo omo edai atwe omo nti se ye komu mu kura mpo no na so omo ne bronya ye omo de kura na e de light komo omo a is a form of evangelism. Enti follow di na woda ye Matthew 14 verses no Matthew 14 verse o say na Herod awradu ye no na King Herod nso awoda eti se ye nye obi te se follow awoda Herod awoda enti Gyedie for ye nya Kristo awoda fonso be ni wom mfonso be ni wom pa ebia na se ejamu Gyedie ni nya Kristo som so de aminim pa yenna John 3:16 Yesu Kristo Unyankopon na ne honhom so de na maye ne de ye de yinim se wo se den ye ne sa enu achi ne ye hwe Hebrews 7 verse 1 ye signed Yesu Kristo no etoto ni pakesi bi ho Hebrews 7:1 Hebrews 7:1 yenko yenim o say na sa Melchizedek Yisalem hene Sadam de ben hene Osuru Nyankopon sofo Abraham kokum ahene no gina ho mame on say Melchizedek oye ohene na ne sasu ni Yesu Kristo Sompa FM. O kan Hebrews 3 no o see Jesus is greater than Moses. Moses there nyame na de ne be ye adwuma wo biribi o pa ya na ye ne enwanwa say Kristo mpo ba ni die mu no Moses nsem ti ba bi ya nti Kristo anye den antum pa ye hunu say Bible no so ye ho no mo ye wo God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Eti mu me hunu say the Bible is dynamic and niema bi ye den esesa na ambese mi bi say Kristo fo ye wan say titimiri mu no na di nantwie mu ba afode ku omoma sofupanyin de ko woro mbone enne obi wo ha woku nantwie ana enne obi wo woku abuburu ana Reverend Medase enti bronya ne de e wo se ye di na esemu kena meko Gyedie aba me ba mema papa ne malam asase ede amayen yeda ye hona yakọ Gyedie aba Yenyina ye tie Sompa. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayeti agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802. Meeting Mubim 0598-559802. Edia was yeta 1 media. Na November bosomeno. Nibe edikai. Ena ye chro ekrafoni din. Enti sa won kransa na Ukrainian kotro din. E was Sompa enkransa. GCB edani mu hwa. O sunyane so a kotro din. E was Sompa sunyane night market hwa. Na Kumasi de ekrafoni na ba be tro won mu din. E was Sompa. Yani no hotel.
dwumadie no hye eye bosumi du ba ko no ne de di kan na dwumadie no ankasa de bronya bosumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de mo de tom ye no ye de ama ekunafo yi wo de bibi wo 1 million ko so 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so ani anwa no sadi si no so nyame nhira mo pa wo ya de pa na ye sika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo ene anwa so a ye beje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim sompa akyede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye sompa akyede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu betiti 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo ji international awards ahodo wo ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade pa ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Why keep hearing voices reading, asking. Bishop 75 Enterprise. Empempradie, Comadie, Empetia, Abaconkawa, Nina. Yedi sisi ye won esibejem emi ye ni monyam dead. Bishop 75 Enterprise. Dealers in all jewelries. Say a necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your spares are hood running in our Bishop Jewels. Yenim ni fretiti, we did some idea on Jadada, the eye, one on what did know at song and some idea. Wedding rings, engagement rings, dear Pia. You want a set, and you want a bako. Bishop 75 jewelries. What's the Woji Awari? Who is sooner? Who is Kojimo? A dear Pia, a Maopani Pem, one Sicilian Muti. You are the best was, you are the best to home, you are the best to sack, you are the best to night. A jewelries, dear, a Abish Kumase, Yom Room, plot 17. A this year market at you, Abi Plaza, a Dankasini, a my phone anymore. Juara ko pem memenda anopano nsia ko pem anwumre no nsia Bishop we bi mo amu pani dudu mo atu ene baako nyina say ye jewelries dia e Bishop 75 Enterprise Freyen 0598585219 na 0554304135 Bishop 75 Jewelry Bishop 75 Enterprise dealers in jewelries Bishop ye wonyame. Why keep hearing voices reading asking. Everyone wanna me say wo ba no say wo Canada. Oh, woko school. Na yesi ajapi aba no so okọ na nso no de okoye adwuma. Me say amafo kwekọ no. Enya gro. Ja no ho na de won kosa no. Oh, Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa kwa ma no ne de. Wo de obekọ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Let's say a visit and now Tonswa or Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany Numa or Dobako. Say a Jumaswa or Dobako Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRA, and GMAT, they will assist you to write. As a full labor, runabout wa and crying. Kanachi First Light, Tema Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyane, Silver House, our High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our Mabebre, so telephone 055-555-0067 and 0249-000448.
Yesan Emma Wakwaba abusuafo na ya kai wo se ugidie ni san dwumadie no na waso egusue ene asema edadwa ye kire ye gidie ewo ho eye bronya ye bisa se bronya die no ewo bible mu ana se eye nipa nhyehyeye eno ho nkomo na yatwen ababeduru sabre na menka wo se dwumadie efiri eye Sompa 90.7 FM etwa ne ho ewo Sompa 98.9 FM ewo sunwaye sanso na etwa ne ho ewo Sompa 93.1 ewo Asante Manta mu Kumase sanso na edan ne ho ewo Sompa TV so we ni dwumadi akwasi eda nwumre bia aso nyina etie ekire gidie edesua de mesan akọ eye Reverend Set Asamoah ho enom na mabisa se ansana yebekro no na unuanom akasa bebre badaha no ebi ka se bronya na yedie no eye nipa nhyehyeye na mom pa na yaboa paape ede ababe bata kramusom ho Kristosom ho esan se Yesu na wo no de yawo no ama abofo nyina di ho adanse enkom hyefo nyina hye ho nkom nanso eba na wodadie na wanhyeda ama ye command bia wo ho bi ka se bible no mu no enema awurade pesa ye de ye adwuma bia no o hyeyen se yenye enti ukan ba bia o se mudome a munima hyede so enti so pese ye di na woda na nka obeka kire ye se munima woda emfa emame ebinom so gidi a omo kire nie ofa firi wadesua anu ugidie mu a obeyi ano sen ego rahim that's pa sa enso for kan na eye immaterial ayi oka say bible mu yankopon ma command bi ase etuka yefroka on se froka tuka ni bi afro tuka kwan de bia ayi makacho say the revelation of God is progressive. Tembia Yakopon dan ho adi kire na ohwe Yakopon ni Israel for no anantie mu a ono nante ye no oma won afahye bibiri die ntia se de beya na ema Yakopon aye won abrabo mu nyina se de beya ombekai na omotumi de ye adwuma nti Moses ko yi Israel fi Misrim no oma oye akwankyere bi sa akwankyere ka so mo fansuo no mfanya afahye na se be ya ombekai several of them na oma so ne masisi won brabo mu no omutimi edibi ya afahye se be ya ombekai in the same vein no Christosom abre wo wiase right after the death of Christ asoro ne shaase no we were first century, second century, several centuries. Na ade friends persecution eba Christosom so bebre ema Gyedie fo no ebo pete wiase afana nyina omo bre yie pa na tembia no Yankopon kire won kwan a won fa so na ma osom no etime gina one of such very significant events festival ena ye bronya ade aye kan nei na medical chirim dada se de na ekoso Roman na Constantine ebe ma ade na ye very popular because ono kasa ehu awurade obe Kristoni na hindie mu no oma Christosom kwa ma Christosom tre bebre Sompa FM ono na oma Christmas ebe ye very popular na minu e ka say bronya no ye abosom ade na enye kwan a enye ade Nyankopon aka say ye ni na ye di nti eni bible mu nti eni si ye die ye di bronya no a den ye ade ayeye no na kire o say abosonson ana say ye den ade ayeye nyina Kristo no
Christophobia, Mudibronia, Bia, Roman for the President for Methodist for any sort of Mudibronia. What we only do is to emphasize the birth, the significant incarnation of God in Christ for mankind. Onyankopon ya wono abawiase de ntina obawiase obaji nipa nkwa no ye emphasize ye kan the document, the historical document, the gospel documents ye kan na ye tiem emu nkyerɛkyerɛ na ya manipa kwan ama waman ho kwan ama wa Kristo wonimu na ya bonipa kokɔ sɛ enema ekos wo wiase nsanom ne enubone nom ne saa ne rankofo de gye omani saa abrewe no yen de yenka ho bi ye ma Kristo kwan eye an emphasis of what Paul talks about. Paul say my mo bia kwan ma ne mfa asempa foforo saa bronya de na ye kan enya asempa foforo. It is the real gospel. Nyankopon ba Yesu Kristo ene ya wo no Sompa oka na asem na wo no ho asem ena ye ka na wo no ho asem na ye ka na ya bon enkofo kokko se minua no nyina malam ene minua kokku evangelist minya ya adwen se Kristo wo no na de nti no wo no okay, very significant wa wo no e de ba wi atinti ye ma ye de sa fashion esi wo se de be ya abiri nyina ye be kai se agenkwa be wiase a ye nkwa genti e na waba nti e ma ye wira fi ye be koso ani edi ni ba ababu sami a ye da se be ka ho no enti o de bronya die no enye mfomso enye boni bia eye ade a e ba pei Kristosom e ba Ghana ha no na bronya na enye holiday event na holiday all over the world edru bronya die no event na Christopher ko pray as amanya holiday ya ne bronya ya holiday e de aman ya ye di e de ahye ye ho den ahye ye hu nkunan na ya twia ba ewurade ye nyankopon ya wabegye ye no enti eye ade a ehuhia pa se wo se ekoso an yedi merasi bebre malam afi aha siujidie pi watie akasa fo miensa e kan ho yi siujidie pi e wo ha ma ye hwe bronya no wo se yedi ana se uti a unuanom ediem na strike wa wo pese odi twem ansa na yakọ akofa ya frefo yo medasi de me bra panyi e kai me go to Luke chapter 3 Luke chapter 1 verse 26 right Sompa FM Luke chapter 1 verse 26 when I'm tell say abosumi ewo yakoshe Yesu hunkom abosumi nsia wo say nkom she ebitma take place ada say ne anasa o chana say dabi person all kind verse 44 Mary say mra wote enne na obofo ne no ono anka say hu say eden wakonsi wafaf it's sad very day na and wafaf right me dey and me so no my cancer was say obi di na wo die bone and I celebrate Christo wo die bone ni particular day e dia kwhye no and I say no 25th December no eye na Constantine Gyedie kai na bosom ndo no be Kristo ni no o se se do sa mre we na se di afa share de mabonsam a adenti na yen convert no ni me di enfa hye Kristo ni munyam yen nyina jo he Constantine be ye no in the year 325 o kan America Encyclopedia Britannica verse page 19 number 622 obeka to plain say Jesus na wo bronya birthday any Bible nemu nipa na implement ye say ya ye de be kai kedabi acha what you ha nemu ye di ne de dia ye di hye animunyam say ye hye Kristo animunyam ye de ka Yesu awoda
enye mfom so nimum dana particular that 25th no na question e wo ho because ya won 25th December na question wo ho say na me bra panyin ka no na ye de kaka abosom na onu be hunu say da bi na ye de ye abosom sema fine say yeti dem hai na ha yesisima entu handan na yeti ana sisima fu nyina ye be sisan ya be ye Christopher nti say sisima entu handan no ye mubunu ana say you bet to convert sa dan no e da ya son dan na we to convert sa asan ade ya son dan nti say obi ko ya asoro mu e be ka say na ya abosom dan ti e ya abosom suma na da bi da Nemo that 25th December no a ho and a question no. Okay. Inti bronya ni die wonni wo ha wo ho by date 14 no eno na ye wo ha me da say. Okay, me da Reverend Reverend Asamameba oba mintie Reverend Richmond afesi ni pi e wo ha mayenko malam say date potene no no de ne ha ugina so but botaye no enye ade tie sompa madam ya mi sira ala sira ala group bless you me ba jo yenko Romans 14 verse 1 downwards Romans 14 verse 1 downwards on say edru baby yana na Paul say metiasia metima urade mi wu ma no edi yana ya be Kristo edi no se ne kura me se na ye mi bronya na me de se Kristo ani monyam a eno mfa me nko se yemi ena Bible no ye oboni bi o hwa de onipa ko wu so obi nji Kristo ni niye ana obi nji onyankopon ye den eni ene de edina Bible kura se onipa na onipa nya asem a momre urade nchen mesere ma no na so obi ni urade nya asem de a ma na ekogina ni mu obi agina ni mu a enye ebi de se Nebukadnezar ne onyankopon ndiye baby Nebukadnezar koturu ya nyame ma ne dan yaboa no na onipa ka bi enye enu nti sanse no de ye ni bibia ka wo ho pa se obi da bi esi wo ma urade no eno no mfa obi anko atemu mu ana ensi obi anyame so meden ekwan ena the word Christmas no bronya yetwi yo bronya yetwi eti ye na yetin zi bronya na yadwunu esa abosonson prekese but bronyini na yesi wanya ndi ade ne ye Christmas Christ no krampo na edaso no ye form of evangelism. And the evangelism, you have individual evangelism, you have mass evangelism. Kwanya hudo be bria yede tiakara. Eti when ye kwanya nyamie bie according to Matthew 28 verse 18 to 20 say munko wiase afana nyina. Eti bro ay Christmas no one of the ways ya onyame dia maye na yede tiakara. Ema urade ohwe Bible mu a James 1:27 yi oso onyame sompa na say you know obi ente ne ho na obi enye ni nua adoye yenya adoye Kristo ayi bronya ya yebedi ni wotiti se me nko bia ba nko no monsa ivi nkrompon se me ko ba bi sa kura me ko na me ko hwese nipa no wusum no wonfiri sum na dai na womra ohwe bronya mu a eno na bon se Pentecost for ye ko kan meeting wa ha SDF ko ha mala munyina Tanzania mutimu mantemu se edrumu idi feto ni idi adano bon se evangelism ne by crusade mo ye ten se na be ya mujidie no be den nipa e se mokena e di eja misro mo nkinka mi kotezi no last one kan Romans 14 Romans 14 kinka kra die oye mre gidie mu no monye no na mo ne no ham wodie na dwene kire no ho na mo no na nya den ham wodie obi tibro nya na se ya ye ne ham yane ne nkondokwa pa ye be bompa ya ma no timi se mitindi mi yefuru to bompa ya se obi wona wonte niema bi ase ya awurade be den be sero mo ntu azu kakra last one tu azu kakra obi gidi se otimi de aduane biara bi na de oyemre no de odi aham no nko ara de odie no mu ne onie no animtia na de onie no mu de odie no ani atan na onyankopon age no hwan ne wo a obu obi fie atan ono ara ne wura anim na ogina anase ohwe ase nanso obegina na awurade betumi ama no agina obi budie
obu dabi sinip dabi na obi nso bu ni nyina pɛ muma ni muma dwene nsipi de den nyina ye pɛ na nyina ye pɛ ye da se osepakani mamintio ententem so a frefo na di kan ba homa no so dada me da se papa menua na madanuanom nyina so ase wo mo adwenkyerɛ bible kwan so ade e man kyerɛkyerɛ ana ɔsom eye hunu na mfaso ma so eye se obi kyerɛkyerɛ a efi ɔno ankasa wohwɛ adwen a yɛfa so di bronya na e nipa nhyehyɛ edi wohwɛ Matthew chapter 15 verse 9 no a wakyerɛ yɛn sɛ na ɔsɔre mekwa ɔkyerɛkyerɛ nsɛm a enipa ahyehyɛ yɛ ka nyinaa me gyetum sɛ Yesu wiye ọba asase so betena ase ye nyina di adanse sɛ ɔno ankasa ni na wodada na ade na ne oni hɔ na ye bom na ye boaboa no di awoda ye wo evidence bebre sɛ da mala meka no encyclopedia ahoduo nyina theologians yesua nyina no e prove sɛ Christmas enye bebre ka terms enti enye Christopher nkyerɛkyerɛ sɛ ene ye so na ye disu ye twe ho mobimbe Davida nyamsom kwan no sɛ bɔ ho dawuro nyamsom kwan na sɛ ye bɔ ho dawuro Reverend Samuel now so wo asem tiawa e kan soso e hansa wadaruma fa twem mai na yenko ya na me kan say Christmas say dey kan no Christmas the service of Christ just a simple matter the service of Christ nti enye abosom word anko fa abosom word we bia na de bae na say na malam kra e kan no se me so bosom na ende me smart sesa anyame a mintimi sesa masesa sa afahye no akisofo say ye asesa no ye the son of righteousness John 8:12 mene wiase han mamba wiase nti ada ne yesa nkosom han fufuro bi han na nkasa abade a ye besom sa han no nti ayade a Kristofo ye gibro nya dini de ye di edu hɔ ye nigeda ye de kai ya jinkon Yesu Kristo the incarnate of God yo Ebisafo ujidie ni sanjumadie na wasongu so na enche na wotwe mpaimu yai yebema akwan na wodo nso wadwenkyere aba dwumadie no eso na bronya ye ka ho asema ebe ya no ubesiesie ho opese wa ho fama wode bepia bonten ekoso eye fefefe kama de mawo a eye abi shop no eho na ade wani kyere eba na somade komade eba no watch ade beto nsa spectacles a obehye eba no de niema ye de gu ye nan ase ubenya ni nyina ebi wo abishop enye no nko wo pese okutu bi ton ubenya bi ne niema boyefo ono na ode dondo edi nsmade hu edwa bomode ansa obekọ abishop oni no eni edwa na be hu se ne niema ye papa na ne bo nso efo na chi akwan ye yira akwan kra enti se wo ya awade say Christopher awade anase kremofo awade ubetime akọ abishop na wakọ akọpe abishop niema bi wato oya baba wa ya abrantie woni na mabonten woni adwuma bi aya sika keto bi ade beko abishop ho no ubenya niema ba beto nkankan se bronya ebe bo papa wo mo Kumasi mrom plot number 17 adehye market nchen hwa ubetime afre abishop 0598 585219 ofra abishop eno ebedi enkuta ho amana boao express group ede ye call amanonne se ukosua de anakopa adwuma ya anakọ nsrahwe bronya ebai obese okobo oni akohoma kakra wo ho a wo mo de wo bekọ ama wetimi akọ no amanonne so hwetwere nso ebi na akotwere a express group for ebe boao ama wetimi akotwere kama ewo ho ye adwuma ne dọọso ebi Kumasi asafo labor ho sunya no behunu entamale obehunu yen na ni nyina mu no ode freyensesi a na oni yeni nkomo 0249 000448 and I say 055 5550067 ofra express group for ebejo so na ye no atwen enkomo ewo ha enom ayaresabia ba ko a abobra life wom na nimdie wom eye 21st clinic
obi anim se sa clinic we oba Ghana ne abibrema toye ha wo mo ne di nkan ewo ayaresa titiro yade a ye frɛ no sciatica efiri usisi achi eba osirem ekosu na akokom ne ona tap na esi form no emu twetwon eye titiriti wo de fa kɔ 21st clinic ye be hwɛ na yasa ede amount eno da nkyane a yade bia wo de ba yesa ewo ha enom say ye stroke yade sichire yade o pressure wo soro na ewo form wo yade kwankron kankan tipaye no ya so bere o ba ye be hwɛ yasa na ye de ama ye wonkra bata dunum ewo Ghana ha nyina enkranza ye ne press before bank no dia nimhwɛ techiman sunyankwan na so ye ne agenkwan FM edia nimhwɛ ye osunwane ye obrekum ye okumase ne mpotamu ye wo Accra ne mpotamu Western ne mpotamu J number na frɛ ɛyɛ adokotafo no baabi a obɛfrɛ bia no ofra baabi ɛbɛn wo no yɛbɛkyerɛw na wakɔ akɔgye wa yaresa 0540 311 311 frɛ na oni yɛni enkomo Courteous Marketing Agency adwumaku baako a wɔn de anomde aba Ghana dwaso ama enne obi a ɔpɛ anomde bia anom sɛ ɔde kɔ na yɛfra ase ayi ase badwa mu dwumadie bia wo de kɔ na hɔ a animunyam ɛbam enti sɛ wo yɛ awade wo yɛ badwa mu dwumadie bia kai sɛ wo de Courteous Marketing Agency for product no bi ɛbɛkɔ hɔ ebi yɛ mizo fruit na mizo no eguma hudo mieno ya wode ane den tesa mango no ena ya wode ane den no eye mixed fruit cheze nuaba hudo a ya kan fra ede ayo eno achie no mixer 5G eye energy drink we yesono nkoncha de aka wodwa so nyina we nya de awonoma na obo hyehyew na fe mframa gyinagyina wobo no ebia we de ye de nuaba edimu ena ayo onoma wote aduaba no wom te se de awudi aduaba no a onum nwie nka se wani asoro ontumi nna wakɔ adwuma waba ohunam agyene ohunam nyina ye oyaya mesro bonwade anakɔpɛ 5G ebeboa grapes ewomu guarana ewomu grapefruit green tea ena ginseng ewomu okɔ eye Sompa FM bia mu Kumase Sunyane ne Nkranza dodo mu ubenya nti bronya wei mesrew enkwa abonten kototo nsa bia ebedi bronya na wie na oyare nanso ono mizo ene ni nua 5G no a udam uni ohaw bia Sompa chede ya kyerɛ kunafo no din awie nyame ya adoma Terra One Media wo na Sompa FM ene Sompa TV eye wo mo de a wo mo kyɛ akunafo ade na nokore ye bia di ntwere no sɛde nipa si baaye no na ɛkyɛn de ni hɔ ya de ya ye ya hoboa na yesere wo de kakra de aka ho sɛ be ya yebetumi ama yakunafo adidi bronya wei da bia meka masɛm bi sɛ ɛnam so okurani bi nya biribi di na ɔne ne masere a ɛyɛ onhyira ɛno no so okurani bi nya biribi kata na deja so a ɛyɛ wo udwetire ɛna emu ɛtre no ya kyerɛ di na wie sɛ da medican aka no na 21st December ya bosumi aye wo mene de etoso da duonu da baako 21st no ye be che akunafo ade be bodwa tradada ewo Nkranza bank yi nchen ha ya na ya che akunafo ade ukosunyane asa na ebe yo no ukọ eye Kumase asa na ebe yo no me pa cho se wo aduane wo ntoma wo mpaboa wata ade dada bi kura egu wardrobe mu enye de atete apansam no na mmom atade bi a wakoma wom ani efe wo de che obi a nimonyam wom no ubetimi de aba oba ye beje ubetimi de akọ Nkranza ubetimi de akọ Sunyane ubetimi de akọ Kumase bi ananso de ne yesika wadwuma nti unya adaaje enkogina dwam se okodidwa opese wo de sika boa eye dwumade bi a wo de beto eye Sompa chede mobile money no eso eye 0598 559 802 0598 559 802 edin ebeba no Terra One Media Limited anase Blessed Foster eno ene edin a ebeba ntimesrew bomode ase obetue bi atom na onyame pa unyame a ohyira kokwa mu na afeda sesa abre yebesen hia ha no na wanya adansede bebre maka eno awie no mamenka wo se dwumadie eye ugidie ne sen eba wakwan mu kwasi da we ni kwasi da bia nwumre nonso ekopem nonkono pepepe
na watena o TV no ho na watena o radio no ho wotena wo nkwament na fra obi na ono so nka nkyere obi se o Gyedie ni se ne bre na aso ba bia yadri ye ma kwan na nso waba be kire o Gyedie o ba be se o Gyedie e wo ha enom ye se bronya die e wo Bible mu na Bible ma ho kwan wonte ase ne sen o Gyedie ni sen 0598 994 0598 994 994. Hello, good evening. Good evening. Me ba cha udini baby akasafi. Potom kasafi papa no from stay here. Yeah, da say mpa cha stay here u Gyedie ni saying. Na don't want to say. Na only time bring the ya there. O say ye do. Only Bible you stand there. Jesus Christ na o ta say ye do. When na chi ma for mo o che yan be yan say wa this is yan san kind. Nti awurade di no on no that thing be the kind on Jesus Christ o ye. Asthmatically Bible be there stand there. When you Bible na so biara a wo ka there ya take Sompa FM. Now that it was constitutional. Yeah, that's no the out there eba ye 0598 994 994. Good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening. Me ba cha udini baby akasafi. Pache me kasafi nyano magazine. Me da say u Gyedie ni sen won komo yi mu. Me pache gonya no to kai me pache me tete mo bie obani ye bra ni nti kan ma ye na ye nko se wa bia. Ote enyu kwan se ye ka Kristo ni fikia Nemo yempre amponia ayope. Okay, can guarantee us at the phone, but 9 5 na. If you say, Christo, you need to be a good. Yeah, that's say. Hello, good evening. Good evening. Good evening, baby. Kasafi. Kasafi, but you have an answer. Yeah, that's say. Opening my interview, would you do saying? You say, bring on the Babu. I bring on the some. Also, Gyedie no Chris and Mass. Also, Tino. Na Busu go near fair Mass. Aso bi na ebo me Mass on the day. Enti ebra. Omu bi sa fashion. Na fashion ni twam. Yesu ga na ka fashion ni ku. Ono me se sa bi en fa Kristo di mata Mass no se bi ni pa be hu. Ni sa fashion. Ano bi sa Busu bi mata Kristo. Ana ye Chris Mass. And I'm for you to say I was see this half fashion. Yeah, that's it. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Udini baby au kasafi. Who's it Udini saying? Yeah, that's a man point Kuapin, my interior when you Gyedie saying. Baby Sasa, Dr. Kwame Nkrumah, so we did not Yakano. Sabe, Olumpa, on your boy. I did know how Susansuno, and I'm you know. As I say, actually, yeah, time cannot be below high, the Kai Christo. You know, nearly the whole world, your boom, near Kai, now Obia, old Nimuno. I know the fair banner who says, Alfie, yeah, the chance, yes, I'll be Saturday. Behavior more painful. We do it for 40 days. So we 40 days. So I'm not saying you know what you are on what kind of I see you fan kind of 7 and I'm share buy no. You know, but myself on a Bible pass by. Obia to which that Obi no one was drawing. And so when somebody has temper, it is a way there would now a Japa Emma. As I say, what Emma, and say, where they be, I would just say, I would say, near the Kano. Yeah, that's it. Good evening. Hi there. Good evening, baby. How Kasafi? Make a free ejra. Your friend Rabuni. Yeah, that's a Rabuni. My entia when you may would Gyedie won't come away money their way. That's all. Me Gyedie sir. Hello. Hello, Mr. Men TV no tie your mobile phone so. Mr. Gyedie sir. You do a Valentine Day, no, you do not Valentine. Now I said the casserole, because you said,
ebe mu eyinya nsase ebe mu a sabi kafra edi mu so edi afashe bi se obi wu a na woda mi na yeji so na se yenya num kramofo so ayi bi eti ho se o mo so follow Muhammad na se akristofo so yi bi eti ho se ye follow Christ ya o fi ogufo bi kogu aba bi kogu kwanche o ti mo mani num na ti na chabre ni do a bi hu nti bi na wo mu ne se lebo som bi na wo som no ne onyankopon na wo ye den udi na chi obi ti no koto sabe awia ye say o koto awia and so na kra no ntrete awia na wo koto no am yeda say good evening. Hello, good evening. Mbacha odini baby akasa fi. Mbacha me fi bi akoso. Right, yeda say bebre udin de saying. Mbacha friend na ko. Yeda say bebre bra Max ma yentie wa nwumre bronya ugidie wo ho saying. Mbacha o Gyedie o hu nkakra ne se. Ntenti ni yen Christopher no kakra mechanic ye de me bi chichi ye ho ma hawi. Sabi yes no Bible Sompa. Bible ya kan nyina ye kan ni ko fa nyina oni odo Bible ka for odo nti so wo de woni a won tan no ana fi bi ni na hu hia kan ke ba ye ni wo bi shi mu a ni ni na ho bi ni ho atan bi asa se Kristo bi na na je bi ya na te because it didn't catch it ye bo su ni mo su bo na ko ni kan yi su Christopher anase bibi ni na no ni hu bibi eyi wo ani na Gyedie wo bo su fine how fast bo wo su boni a wo se we jai ni jai asa Let us say good evening. Hello, good evening. All right. Hello, good evening. Hello, good evening. Me ba cha odini baby akasa fi. So from Yusuf kasa free Kumase ayedi ase. Me da say bra Yusuf ma yentie we Gyedie ni saying. Sompa FM. Gyedie ni say so omo ho nyina Gyedie say Yesu Kristo oye Nyankopon. So oye Nyankopon dia. Nyankopon ne da be. Nyankopon ye wo ne da be. Enti na Yesu Kristo ba e na wo da ho nya ne say obeka kire say yindie. He say oye Nyankopon. Nyankopon so no oni da bia e de wo no. Enti no iti na wan ka say eni na oda e fan kai no. E da ma say. Yan say da se bebre good evening. Hello. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Me ba cha wokas udin na infa na kasa fi. Me ba cha me de green to take Kumase. Me da say my into Gyedie ni saying. Me Gyedie ni say ade bia eni nyame asem no enso de ni nyina so because if nyame a nyina ye tie Sompa enke kawa ye dikeka yi so ho ye di bronya awari ekwati ni bu bronya si ye wan ton to my mame bronya si ye wan tata de amambe bronya si ye ena busia na we ya nye we biani we ya ka bia kwa ha chese e di nke kawa kwa de ka yesu ho efi se eni nyame asem so ni nyina so enti ade bia na emfi nyame no ejina enye ye ne betina so so nke kawa no doso wa she Christmas idra Over October, November, you're back for the year, sorry, because about for the two of the Kubanyama. Just and for a dependent Christo, and I intimacy, yes, I did when you could do one dance, you could evangelism, you could be a no, at the first, and it here, and some long, and back, and the agent can cover quite a crazy. Say, in free right, yet I know good evening. Hello, good evening. Would anybody else Kasafi? But I'm great assassin, Kasafi Kranza. Great assassin, my into when you may. Would you do saying? That's any of Konya or more here. Master American say, yes, Christmas, Simon Museum said, my Jadiciano. Hello? Yet you, pa. Yeah, Messi, yes, Christo car was a Monja Museum said, my Jadiciano. The Tosu Milone says, Bible, I did be a Yamanyakopono, and what just a new Kurani, my Bible. Now, and I'm quite well soon as Sadia, we are Kofa, or Sofuna, evangelist or to our cafe. Sadia, we know to say, a dinner say, yes, you're Christian, William. Wabra and send me more Bible, my as the watchers are
and the man going on so then a different champion for no. One about to fear, but we are also man our corner. Bring an also man who you win in free. I mean, for this salaya. What do you mean, Casala never you? They're going on all buses and so then a debray. Morning, I mean, yeah, good evening. Hello, good evening. 0598 994 994 0598 994 994. Good evening. Good evening, sir. Me bacha udini baby au kasafi. Madam, also me free kumasi. Yeah, that's a bro say my enti wanumre bro nya die ugidie wo ho ne de wen. Me gidie wo ho ne say. He say and then ya na e wan wan san ko fo gisa ne mo we wachi. Nyame bo nipa nyame ma nipa tumi. Enti ebra nipa toto ne ma di nyame gitu. He say so free or si brunya anyway FM. And no date obabon say. Ti pa na say. Nti nyame abodi nipa to aso. Nti ade bia nipa hye aye papa bia nyame gitu. Oh, ti say yamtro no ba. Nti say so for your coach. No bi bia wo ba brum ne tro. Yes, boy one pretty TV so that no radio so. But see a preachy. Trust and patron. Short as yet. Tinyam big bony for many pardon. I'm a nippanyam fat. At the papa beer, nipatras as you said. And when Buanya Mijumon and Yamijictum. And ya Bibiana over Bruma. Ya trust you never brew as some one. So home a pie and a cassa. And say a quite fat. Ah, the home bed and the young for her Brunum. And Sunny Diso. Say, hello, good evening. Me ba jo dini baby au kasafi. But me the and I have for me. Isaac. Yeah, say bra Isaac, my enti wa nwumre ugidie ni sen wo bronya die ho. Person bisa. Best before for. Na Yesu no ye won. Dabe kwata abemre amase. Okay, ono wa che ni gidie enti wo so kire wo ugidie na ye nko. Because a darn lady that, you know, doesn't you adapt here, it will don't and I can, you know, Mass, no one trim on okay, yeah, I say, Ewa, and also, oh, Banabetro, did you good evening? Hello, good evening. Good evening, Apone. Yami Adom. You, My enti within the say now cause every hin Sompa yeah that's Auntie Doris my enti ugidie wo bronya die ho ne de wen yo tade papa yo me dase obia na ni gidi nti se obi patu bronya woni obi so ke abote ma wo so obia pe dia e de wopa nti we ko nye de wo ya argument wo They say, "I made the family. Bring an idea. You got a bush in the door. They are feeling. You make that. You know, answer my account. They do that. You know, you see that. They have some more. So, for the afternoon, that way, when there argument to put back, and I'm making and that. I'm it as I know. Hello, good evening. Me ba jo dini baby au kasafi. Me kasa Fredra. Yeah, that's me bre. My enti Fredra udi. Ah, me do bokojo. Obakojo my enti o anwumre ugidie wo bronya die ho ene sen. Bronya die ne die nye kura. Editia. Kristo wo kono. Wo ka tire se. Lu wo ni enfankai no. Bronya no ya bosi sam kesi. Enti o mu nyai asofo no bisan o mu kan ni. O mu ngi na. Yeah, that's it. Good evening. 05. Hello, good evening. Good evening. Good evening, baby. I'll Kasafi. But famous Kevin Kasafi do market. Brad, say my auntie when you may with Gyedie saying. Gyedie say, bring an idea, a new Bible. It's just a Christian battle, first as the baby in famous, I was saying, Uncle Walker on Kata, 18 hours down all day.
ɛtoɔ ɛyɛ ɛnkaedu nanso wɔntumi anyɛ saa mfie 33 okay mfie mmiɛnsa ɛne bosome nsia 3.5 years 3.5 years wɔani na woda alright na mo wɔkɔ no deɛ ɔsɛ mfa nka na wɔnam ne mogya no ɛno na wɔsisi deɛ wɔ 1 Corinthians chapter 11 verse 23 na ɛkɔ no nti bronya deɛ ɛni Bible mu sɛ agyidifo yɛ di yes, that's good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Me ba cha udini baby au kasafi. Brother market. Era se brother market ma yenti wanwumre wugidie wo bronya die ho. Aha, dia mepa se agora se. Aha, avanta ko mo se. Bronya no eye adebia. Ate bronya la ya adebia. Nyina ye tie sompa. Bronya. Na me pasa me se. All right. Yeah, that's ewo ha and good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Good evening. We didn't baby Kasafi. But 5 Kasafi. Yeah, that's my NTO. But I am a say one more kind of one when you want quotation. And this obey you papa, you bring us why you give papa. Yeah, that's it. And all the out there by. Good evening. Hello, good evening. Good evening. Me ba cha udini baby au Kasafi. But me the fifi because of this fantastic. Yeah, that's it. Opening my NTO when you Gyedie ni say. Ya bia ni baby ya. I saw for the basic J class or my home. And the Biomia is Brunia. Now for the buckets here, Buku as a good at it here. Brunia in the Bible. Marcino, yeah, Poson. Room my for the Brunia by. In free Bible move, yeah. Yeah, that's a Gyedie. Good evening. Hello, good evening. 0598 994 994. Mr. Osa, who share TV? O friend, I pick up and my TV volume no call for no wait here or mobile phone. So good evening. Evening, sir. Udeni baby au Kasafi. Ya pema me ya me kasepi nkransa befi. Yeah, that's a main company. Bible no say my am sabi bi nya me ase ho my yi film. Ade a eni nya me ase mu the class of phone say o so mu mi ka topic no kra bo mu kika na ase mu say ampo agene. Because na go for say ade a ya ebe bo ya no wadi ka say ye fa awurade and then Fanka, no, idea one count. It is so much, almost among good. May I say, no, dear. Good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. 0598 994 994. Good evening. Good evening. Me ba cha odini baby Kasafi. Your friend Joseph. Bra Joseph, my NTO when you Gyedie wo bronya di ho. Aha, me pa cho. Bible says, and no ma is here and what tre and our unit yatre, the we need a dintre never. So in the Bible, no, the person who the property I actually in 25. And until I yatna say yes in Kunya walk be. It person to me, dear. So you and no am Freddy dear Emerald. The most important thing that you have to do is open live godly life. Abrava estre, abrava estronya oponi. That's all be dibronyo, undibronyo, and no one for the dihamro. Jobe yaniso be va brapoteni, and was sat away so. And then the Duba conquer Jim. Amen. Amen. Ebusafo yemfa ofredu madie ensi ha na ye fa topic bia ye di ho nkomo bosome ye de bosome mua ene di ho nkomo ntino ene ne de di kan a yakasa fa bronya ho ene na awotwe betena se ene na awotwe mine betena ene na awotwe miensa ye bese atena se ye pese adesua no beko na wiye no na wasi Gyedie pi wo bronya ho na meka ne sa de a osem meka ni wati afrefo no
wada Roma ani die kwan so a sima mienu miensa yenti waseme twato na yempon meda afrefo no ase papa ejetum se bebre ene me ya adwen e wo de ana me nam Bible so approve se apam foforo ho som de se Christopher de bronya enye ye nkyerɛkyerɛ kora itwa se yɛtwe ho firi ho na ye boye ho modern na ye kai awurade ewo awurade adidie ekwan so eno ne ahyɛde a onyankopɔn te asefo no odi agya yen na saa kwan na yetu anamo ne boa me ye nkwagye wie pɛyɛ wudi bronya achi a wawai is apostasy o waye enkyerɛkyerɛ kɛse kora na ade bia onipa wa mmeto ewo wabusua mu ana efie no ye mfa ye ho nhyehyem sɛde anuanem ni sɛ wiase kɔna ndie sɛ nsakyerɛyɛ ba no medɔfo nyankopɔn ɔbɔ ade nyina sɛ light bɛba edi ɔbɔ anoma no de raba ahyehyɛ ne nsa ohunu akyirikyiri pa na Yesu yɛgyetum so nyankopɔn ti onim nyɛma yɛma Kristofo ɛna wasisi dua sɛ yɛnkae no ɛwɔ ne wuo no mu enti bronya de Kristofo ɛnyɛ yɛnkyerɛkyerɛ Reverend Asamoah wada Roma ma yentie we sima mienu miensa wasema itwato weda sepa me da so gina hono maka se se bronya nye yenkyerɛkyerɛ de a de na ye yenkyerɛkyerɛ Kristo suma gina so Yesu awo enye da ye wo no ana da ya anwo no ene hia na emom ye wo no na wo no hu hia yenti no ene yede sa afahye yesi honom se yede bekai sa ade Colossians 3:17 se na bibia moye na semu ana adwuma mu no munye ne nyina awurade Yesu din mu emfa ne so ena agye Nyankopɔn ase enti bibia yeye no yeye Kristofo nti yeye ne wo Yesu din mu egitum se wawo Yesu awo agyenkwa no ede amanye tam awo no o celebrate no Bible edi adanse se wo celebrate no ene ma nyansafo bi edi na chi saa kora kete ya wono da ho no ena omokosom no enti ye da so a egina ho no se bronya de ebekoso a na edi akai Kristo meda se malam ma ye sorry wasema itwato na da se na yasen abeto aso yo meda se masema me kan itwato na se topic na titrisem no ena se mbibia na yehwe osi bronya biblical ena ye topic no timida so gina se bronya ankasa de se biblical in the Bible Sompa FM meda se bebre Reverend me inshiraw na obi fa eka se bronya dura ya na ewu ni wo haw nyame kwana angasa no nipa mpese nipa behu atipia na eye variable no nipa esikwan na wan konkoden so a undimi nyeden ehu yehwe Matthew 2:13 ko ya wo se odi odwane ko Misrim denti na me odwane ye na King Herod pa akora no kura eku no edi Yesu Kristo no ano okura mbo onse eduru bronya na ehunu se mogahwiegu nti eduru se ye beyi Kristo akire bia na aboneyefo ne den asori enti e wose bronya ne de ye ni nse awurade animonyam pa ye nyiri ye mpa ebomu na ye nhwe na awurade animonyam ye den enadi ema ye nti bronya no e wose ye den ye di na awurade tumi according to Luke chapter 2:8 osoro abofo mbo sane bai ye wu Kristo no awo osoro abofo isane bai edi abofo esane aba abeyi nyansafo miensan kom se mum enyina ye ntu a ye ndwum na ye nkokore abofra no a edi mi a me ye Kristo ni no me nso mi yi abofra na mi yi Kristo aya de na gire se maye bone right me nyemvo nso bi anti bronya de Kristo ni bi anyire ne ho na wonyi Kristo mpie ene a woti se Reverend Ose Richmond asafo aye frɛ no se Christ Deliverance Ministry International Church ewo Nkranza Amango ase wo sante Malam Abdul Nuhutwene enka oye imam ewo Nkranza ena osempakani efa
Sompa FM. Amatu post no mo hunu. Okay, me da say oye malam ewo enkranza. Okay. Pastor anase evangelist Ifa Kwaku ononso obai Church of Christ asafo ewo enkranza breman eho ena ofi ebaye ena Reverend Seth Asamoah or a district minister at the Presbyterian sorry nefa ewo enkranza na mo Victory Presby ena odano ewa me papa no ye beda mo ase papa panansa na meda production team na ase no ye nhwe Facebook messages ahodo bi a e buy o say na no one dey o say my manager this is Commando watching you live inside Royals FM Wenchi as usual every Sunday evening. Keep the good work done. Yada ase bebre Daniel Bonnie or say God bless you all. Daniel Bonnie esan etwa so de nsema hodo bebre aba fire emoji no so ba Daniel Bonnie say powerful. That's a program reject ato ewa ha Richmond or say or my thumbs up ewa ha enom Pedro wa Modena Cruz Udiechi ewo Jumedie so say watching you live and clear inside Indianapolis Kumasi Tanoso Kesben Junction is the main location. Keep up the good work. Yeah, I say bebre Alice kuna do bafo or say powerful message. God bless you Reverend or say Richmond Daniel Bonnie esan edebapa Daniel yada say na wahwe Jumedie Eli nana yaw adole what a program. Yada say bebre Edison Ba Obed, your program is highly enlightening and educational. I encourage you to continue the exceptional work you are doing. Yada say bebre and on Facebook messages are modebra ye abusia for na ene ha ena brema kwan na yede ugidie ni sen asie said ya wunim no yefa topic bia yede bosome ena etenase edi ho enkomo enti dasene yebesande dwumadie no foforo abro na ya na wakai said that na ye de dwumadie no be free Sompa 98.9 FM abro ama dwumadie bibia aye kama ewo sunyaye enti no yenhye eno enso sa executive producer Oshema dwumadie eba wakwan mu manager Bojebo ono ena oba nkranza ha ohwe oye executive producer Oshema dwumadie no eba so bra obi ebebo abi ena afe IBJ enso ewo Sompa TV omun nyina ebo abi MCR for no yedamu nyina ase Papa Toast ebo papa sema ene dwumadie no ye kama Rexford ne Kevin ne mo Kumase nso no ye chiache mu nyina na yada mo ase ye team Kumase no yada mo ase bebre na fe MCR team sunwane monso yada mo ase pa se mu nyina mo hwe eboaye ema bibia eye kama me sorry na maka wo se me Kumase a me Bible reader eye ohenyere mame yeboa asiama mame anyimrei me mawajo na me nshira abusiafo munu ya bema owo ahene echampon ena metena ase dasene yebese aba beto adesua we so na yahwe emfasode a ewo mu se yedi bronya yebehwe ne significance ene na gina so ewo tro kronkron no emu kopem se yebese yahia biem no asondwe enka wo Idia wanya so muye Sompa FM. Hey, onuadofo. Enti de wo ken. Saletie ana. Petro ngoma etosumienu. Etiemienu yimu ba akokopem miensa. 2 Peter 2:1-3. Na edifo trofo so wo man ni mu. Sede a cheche fo trofo beba mumu no nso. Won na ode oseye fekusem beba behiem. Na wa powerade a woto won na oje won mpo. Na ode oseye a eba ntentem aba won ho so. Na chokronkron se bebrebe won atrosem no echi. Na wonti nipa beka setia Kristosom. Na asofoi nam enibreso de na adansem bepe won ho sika. Wenti ene wo se wutie dwumedi a all
Old Tafo Church of Christ Kumase ahyehyɛ na ɔde kyerɛkyerɛ kronkron ne mu yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wo wobɛhu no krɛnsɛm no ne asɔfoɔ na adansɛm ahodoɔ na no krɛnsɛm ahodoɔ no ama mo ayɛ adehye Ɔsɛmpakani Henry Ɔsɛ Owusu a ɔwɔ Old Tafo Church of Christ ne asɛmpakafo ahodoɔ a yɛbɛto yɛn nsa afrɛ wɔn a wakɔdare wɔ twerɛ kronkron no bɛkasa afa owuo akyi asetena apam dada apam foforɔ ɔgyeɛ ɛsom yɛbea kristosom mpaebɔ asubɔ honhom kronkron ɛntotosoɔ dudu ɔsoro ahemman mu ne bonsam gyam na watu ho fo afa abrabɔ kronkron ne tenene hyia kwabena dakwa ne nabedwafoɔ kwasie da nwumere bia nɔnkono kɔpem nondu mekyerɛ Sunday 9 to 10 p.m. was Sompa 93.1 Hey onuadɔfoɔ enti deɛ wo kan saa na ɛte ana Achefo adofo mamo adro ebiu ene kwasie abono nkrin de Bible class Yenyina ye tie Sompa Petro nguma edikan no etre enan enchichemu edu baako no ese se obi ka asem a manon ka no se Nyankopɔn asem se obi som a manen som se efiri ahoɔden a Nyankopɔn edema na onam Yesu Kristo so ahyɛ Nyankopɔn animuonyam ade nyinaa mu ɔno ɛna animuonyam ɛne tumi ɛwɔ no daadaa amen enti mebusa sɛ onuadɔfo deɛ wo kan saa na ɛteɛ anaa ɛbrɛ no aso Bible class no ana yɛwura mu no memachiefo nyinaa kɔ aba na meka sɛ obiara mfa ne book na ɔmfa pen ka ho ɛbrɛ a wafa o Bible atena ho no yɛba bisua Sompa FM ɛbɛboa yɛn nkwagye dabi ɛno nti moma yɛn hyɛ no nso sa yɛdwumadi a Old Tafo Church of Christ ɛna ɛde brɛ chiefo kwasia da nwumere biara efiri nɔnkron ekosi nondu na Church of Christ Standard School ɛna afa dwumadi ho ɛka on number no ɛyɛ 0244 59 1121 0244 59 1121 and 0242 85 9848 ofre sa number na makase momayen fa manko mission school tse Old Tafo Church of Christ Standard School Tafo abonu no no mfa nyamsem entete ye mofra no adofo no yedi enkomo bebre yegusuara yenyina ye tie Sompa na safo no eno ho enkoma na yegusu edi na otwe a etwa mu no okeka niam bi a efa asafo no ho na si obosu a Nyankopɔn edien ka saa asafo ekro no eho ene yebesua de afa de kai Kristo eno ebra yehwe na safo no ne biaya a oje nkwa ode elko no edien na ohye yen se yemfa enkai no eno ho nkomo na yebedi no ene na sede da ye no ye ne sempakani Ɔsɛ Owusu Old Tafo Church of Christ na ebebo enkomo ne na ene nso manya hoho ebaako
yenua Patrick Osei Dankwa enso ewo dwumadie fufuro nti ene yem papa Dr. Sompa FM owo Adum Church of Christ ewa hanne ebeboa yen ewo ne adesua no emu megiri se yene no ebedi dwuma sabosumi ya yewo mu enyina emanije pa se mene me papa asan hia o sa dwumadie kuro ya so ebe mfie be se du atwamu no one me edi dwuma yi ewo miaye ahoro bibre ene nanso yakwa asan aba be hia biem da nyankopon as papa enanso eso pakani Patrick Batine enso ewo ye nchen ye hyenum kran ne obo na baso bise ne nyankopon adom wa graduate ewo Bible school asidan kanyame kodwe ma trinkwan nana otribafo nso ewo ha obeboa yin dumadie no na ye nkyere hu pii no ye nyina ye tie Sompa otribafo ne abompa ye tia fi dumadie no now the aba the bibra so bi mu se me ye waduma e ko to sero si di nim kan hu no bo e wutu ne fe am so ne mra to nyina che ayi ho to duma di nyina mu fi na hase ko ne wie ye boa na ma yan kwa ama ye ho ahoden nyansa nim die na ye mfa nye waduma boa tri fro nso nyina ne hu mo bo nso don fa so pan so enti bibi wadwen ti ase ayi nyina ayi ho ne si ni e ma ku nyina sha wonsa e fudi sha wonsa ayi ho na dom ye Yima and send your penal no room here with you. Amen. Some Pacani Henry Oseus, so there. Mensaso, we merchants Sompa FM. Merchants and I know now say, I say, Union Casana Bibi, go with I know, I say, one of your Bibi Becca, woman, one of Swan, a Brennan so, and a Brennan so. Na ene pese o twaso wo de na wo ka no na masemu a mebusa ne se so ye kai Kristo no yate ye si December mu ana dwen bi abaye trim Christmas bronya eno so eye niema ye de kai Kristo na wo ni titire Easter there ye de kai ni wo na ye hwehwe saa niema no me pese me busa se eye no kre se eno na ye de kai Kristo ama okay ye nyina ye tie Sompa me gide se ye de kai ni wu no o kan no wan fa me man ka ho ana o de me kan ho se Kristo for there ye de Christmas o de me kan ho Kristo for me so de me kan ho so ye Kristo ni dia okay that's it they are said I'm ready nyankopon say na dey so wa hwe so no wa cry na ya be hia mu kama say there na wo twum de din kan bia ye be hia mu na ye hwehwe nyankopon se mu ma ye hunu say there ye ankasa ye kan sa na ti ana Bible and the dinya no ebe ma ye so bi kan so mo ma ne kan so ye wo ma sorry dem so sa na ti ana de ete ne nkwanchen ni kasa fidie hodo so no so sa na ti ana Bible no so ene wo yi u she dwumadi na so no ka enyitu osembi e de kire e free petrol nguma edin kan no eti na nchichemu du ba ko mensan kan Sompa FM say the usi kan ye ne de eno a ekododo na atrimu na asem epa e wo ho ne say se obi kan asem a mane nka ne se wonyankopon ensem ena so obi som nso a mane nsom no se fra hoden a onyankopon edema ndi asem bi obi beka bia no wo se ye hunu ne farabai baby asem no efre ndi ye hunu baby asem no efre na afi ye hwemu a nipa ne bo no atiri mo no ana adwene mu no ode baaye na afi ye hwe mu na asem ni mfiri onyankopon nsem a ye tworo kronkron no mu a na chese ye getumu a enyeye ndi ebusa ne se onu adofo ndi de wo kan sa na te a obeka se ane de enzo ewura tworo kronkron no mu a ebe den se nipa kro ebenya ahomeje na ne som no nso a wo som no efiri tumi a
Kristo de maye ene ogina so de so mana obi abeka se ane enso edo so tworo kronkron mu a obi abeka nyina ye tie sompa de wo kan de wo da na die no egina baabi na se de ye sha de suana se yabo na beduro no ya behunu se onyankopon eniku enipa nkwaje ho nti awurade nyankopon gi nipa nkwa onyae no mane nkwane na baabi a said the Anna Crawford can go to any Bible believing church. We don't have anything like that in the Bible. Go to any Bible believing church. Wabra Acts chapter 2 verse 47. El say, "One now when Yankopon ji woman kwano, or no the woman ka asafo no ho da." Once se kwa so bi a opebi ane de ka ho. There be yen kanisa, yen chere ne sa. Enti egusu ahwehwe mu a ma yehunu say, "Enkom hye eba asafo no ho." Wo hye enkom edefa ho. Asafo no nso nkom hye ne eba mu pepepe se de sitie no. Ti egusu hwe say, "So asafo a won kom hye bo tworo kronkron mu." Na afi eba ye no. Ene eda so ho ana. Obi ya be kan say, "Sompa FM." Ho de a ye be den na ye be hunu. Eno na ya bɔ no a ene asembusa wo busa ne sɛ so bronya a ye Christmas no eno ene de etwa sɛ ye de ka Yesu ana asɛm no na na sɛ de oyɛ enso na menso matre na besi hɔ na kyerɛ sɛ sɛ ye behunu Yesu asafo na Yesu nkaye ɛwɔ asafo no mu Yesu nkaye ɛho hia Yesu nkaye sombo sɛ yɛbɛbɔ mɔden na afei yɛbɛka Yesu na asembusa no ɛsa abesusu sɛ ɛyɛ buru nyana wɔde ne mogya na ɛtɔ asafo wɔde ne mogya na ɛtɔ yɛ ɛne ade mo keka ɔno ade hyɛ bɔ so obesie ɛne wo sɛ esie ndi asafo no bɛyɛ ne de anam sɛ ɔtɔɔyɛ ɛna afei wɔsa esie ɛnso aso enti ɛnɛ yi so Yesu Kristo wɔ sɛ yɛkae no ano a sɛdeɛ ɔkae yɛ no sɛ yɛsua deɛ yɛ ɛde free Korinto for ngoma na edi nkan no nso a 89 nyina ye tie sompa du enson ene ensia no eboa ye papaapa na no ebe set foundation e de amaye am ye hunu se bibia ye bia no ewo se yenya e de firi onyankopon ensem enso emu de asomafo no de kyerɛkyerɛ de omu de ye adwuma ne de omu de tu anamo nyina no ne firi henefa na ye nso a ya befre ho akristofo no ensem a yede eye adwuma no esese efiri henefa 1 Corinthians chapter 4 verse 17 we enti na masoma Timothy a woye me ba adofo ne ndokwafo awurade mu aba mo nkyɛn ɔno na ɔbɛkae mo makwan a ɛwɔ Kristo Yesu mu sɛdeɛ me kyerɛkyerɛ asafo nyinaa mu ɛma ma nyinaa enti usua de wɔ de enu akinkan ye ya ɛkyerɛ ma yehu no ɛbra na Paul ɛsoma Timothy ama na Corinth no na wɔda na de ɛde akyerɛ wɔde krata ye kyerɛ sɛ Timothy a wasoma no akɔ Corinth no wɔyɛ ne ba dɔfoɔ wɔsaayɛ no kwafoɔ ɛwɔ awurade nyankopɔn mu na wɔno no wɔbɛkae wɔ mu ɔno Paul akwan a ɔkyerɛkyerɛ ɛwɔ asafo nyinaa mu ɛwɔ ma nyinaa indi Paul ɛkɔ kyerɛkyerɛ sɛ Yesu a wɔda no ɛyɛ dabɛn ɛwɔ Corinth ɔkɔ kyerɛkyerɛ sɛ ɛyɛ dabɛn ɛwɔ Ephesus ɛyɛ dabɛn ɛwɔ Colossae ɛyɛ dabɛn ɛwɔ Philippi ɛdeɛ ne yɛmfa nka Yesu ɛwɔ the book of Corinthians deɛ ne yɛmfa nka Yesu ɛwɔ the book of Galatians nom ne deɛ keka ho so si ɛhwɛ na yɛ adeɛ baako deɛ a ɛne ne bɛkyerɛ yɛn sɛ ɛnkyerɛkyerɛ korɔ no a Paul ɛde kyerɛkyerɛ yɛn ɛno a na wɔde mu a Timothy de kɔɔ Corinth nti ɛno a na ɛsɛ sɛ obiara ɛde yɛ adwuma na ansa na yɛbɛhwɛ no yɛwɔ problem baako ɛwɔ ewiase saa problem no ɛyɛ the problem of interpretation sɛdeɛ nipa ɛkyerɛ nsɛm ɛnso ase anaasɛ ne nte aseɛ ɛwɔ kasa ɛnso ɛho no na ɛyɛ nkurɔfoɔ mmienu na ame anya problem ɛwɔ nyamesom mu baako deɛ yɛ nokorɛ baako deɛ nyɛ nokorɛ yɛwɔ Wycliffe's interpretation ɛne yɛwɔ Luther's interpretation Wycliffe deɛ sɛ wɔne deɛ so wɔfa Bible na so obiebie Bible mu a deɛ wɔnhunu sɛ wɔatwerɛ no Bible mu sɛ yɛmfa nyɛ adwuma no ɔne deɛ wɔmfa nyɛ adwuma ɛnka ho bi koraa ɛna Luther sɛ ɔno ne deɛ so wɔfa Bible no obiebie mu a deɛ Bible no ɛnkasa ntia no wɔn deɛ ɔde bɛyɛ adwuma ndiye problem a yɛnam wɔ wiase yɛnie na Luther deɛ na ɛde wɔ haw abɛrɛ yɛn deɛ onyankopɔn pɛ no watwerɛ o
de wo se amfanya adwuma no wa tworo wo na asem nti na asem no nko a de wo mu nko a ene wo se de ye adwuma to bi se bible no condemn nko ade a se wa tworo no wo mu so won tworo no wo mu wonde wo de be ye adwuma de ye ya hye nyame animu nyam bia de oh okay wo na wo ko ya hye ono na animu okay se mimi di ma woda nyame me na me to pono na abekọ akoto ama me ebi ase fufuo ni medi awo so wakọ ka abete wa bera mi so fufuo na mepe enti awoda obi ni ma obi ebi abebo na me na didi ene no but ade amoma ye nyina nhye no nso no say yesua de free Timothy onwoma na toso mienu no a etimiensa nigiche mudu nsia ene edunso no kronkron de adanse pefe wo ho e de kire yen se atwere nyina efri nyame hu onyankopon hu mi emu eye man kire aha atene tene ni mu yen ene atenye na aboa bibi aboa ma nyankopon nipa ye pa wasiesie no kra amanyuma panyina ente Henry ntimi nhye no ho emekere bibi mintimi nkotena baabi asa me mako school ko echinti anase bi amekere kronkron nti me yosempa kani nti mi amede maadwene ebe bibi amanipa age atum wo nyamesom me kasa nipa betie nti eye da bi atwere ni nyina efire onyankopon na de aba so obekere obeyi aten a obeyen wo bi a na obi benyini a ewo se gina de onyankopon aka no so ndi misusu se emamu wa ha medwen se emamu wa ha mepese emamu wa ha we na ayedan emamu wa ha ye bewura mu adesua no e de ebekọ echi ni ebehunu se misusu se abinom medwen se ekumobinom yenya ne se okay se wa wonso nimbi indi nada benden abihu wo mu mienu no asofo indi so bi asofo no koka de ni bible mu a asofo bi kofa na nda ko nyankopon anim nyankopon akum wo mu na na obi se ye ya na ayeden bible mu wan na nka won we wo se esoa apamo adaka wo de ne nsa oni e use anu no use okay ono so de anu no ono de oso wo ye papa mi so mama na gina se be ya enten hwi mu bu nyankopon se nye wadwuma no makun yehoa enti ye mama ye mfa bible mu nsam no eni agrokra de ewu mu no eno ne ye mfa nya adwuma de enimu no eni kwan se ye ben ho okay ye dasi sempakani adu jamfi mese de obey ekika yi enwa no medical chia eye sompa etiefu nyina mse ne da idika ya waba ene akwa ba ye mo akwa ba se ehwe no kan na nyankopon yesom no onfa nipa pema no de biara da se nipa nyenia ope se wo he wiase kra esomwa osum bi ni ho a wo wiase a woni nipa epema no even abosonsom kra no omo nhihye wo mu a se bosom no de wosum bosom no obusu a di no omo de asotwe ma no so se wo hwe Isaiah homa no ti aduonum no imo ye ensia ekusi edu baako nse nyakopon kan asem bi wo ho a me pese me kan de eto de na menua kuma no eka no o se Isaiah homa no ti say ye aduonum 55 verse 6 to 11 no nyina okay o se monhwehwe urade ebra o mamu hu no no monfrɛ no ebra oban no so ntia ha no wo twen adwene gina se se kese hwehwe urade a obema ye hu no so se ye frɛ na ye beben no na oto aso yimu nso no ha na mepese tie nie pa ma obone nane ne kwan nya na onipa huhuo enane na dwene nya dia no obone ne hwan nipa bia ye nipa ode bonye ni nti ye ya de bonye fo no o se ye nane ya kwan nya ena nipa huhuo the same thing ena wadan na ye nipa huhuo ye nane ya adwene nya na onsan mra awurade nkyɛn na ne yam ɛbɛhyehye no ama no na ne ye nyankopɔn ɛno nkyɛn na ne facha a ɔde bɛkyɛ dɔɔso de ha no kyerɛ sɛ ye adebɔnyɛfoɔ yɛnyɛ ni tumi sɛ yɛbɛhwɛ yɛ ho so nti yɛn na ne mra awurade nkyɛn na wɔhu yɛn mmɔbɔ no de yɛbɔ ne ayɛden akyɛ yɛn wɔto aso yimu wɔtwene sɛ na ɛnyɛ madwene ne mo adwene na enye makwan ene mo akwan awurade asem nie
aha na ɛda di pefe sɛ ɛkwan yɛn nam so no ɛnyɛ awurade kwan ɛna sɛdeɛ yɛsi dwene no ɛnyɛ awurade adwene wɔn adwene ɛna wɔn ne kwan ɛno nti na wɔsɛ yɛn nane yɛ adwene ɛne yɛ akwan ɛne sɛdeɛ yɛsi susuo no yɛn nane nyɛ den yɛnya ɛnkono no na sɛdeɛ ɔsoro koron sene asase no saa ara na makwan koron sene mo akwan na madwene nso ɛsene mo adwene ɔho ɛyɛ true wɔyɛ ɔsoro a yɛhu yɛ a planets a wɔ ewiem no ntumi nkae yɛn asase ɛte sɛ wode wafa paneɛ na wode abɔ paper so so wofa universe na saa ne asase tie nti ɛsoro no koron ti saa na awurade nyankopɔn ɛtwe adwene gya sɛ na n'adwene no ne nakwan no koron ɛsene yɛ deɛ ɛno nti yɛnane saa ne ma yɛn yɛdwene ne susu no yɛnya ne nsa ɛmrɛ ɔno no nkyɛn so na madwene edu no ɔsɛ na sɛdeɛ osuo ne sukyerɛma ɛfiri soro gu fam na ɛnsane nkɔ hɔ bio gye sɛ ɛfa asase ansa na ɛma no ɛbɛ aduane na ɛso aba na ɛde aba ma ogufoɔ ɛne aduane ɛma odifoɔ no yi mu di baako no saara ɛna masɛm a ɛfiri manu ɛbɛyɛ ɛrensane mma me nkyɛn kwa na mmom gye sɛ ɛyɛ deɛ mepɛ nti sɛ yɛhwɛ yɛka neɛ yɛaka nyinaa bɔ mu a nea awurade twe adwene gyina so ne sɛ wama ɛmfato ho bi nsuo tɔ ɛwɔ botaeɛ nsuo tɔ na sɛm no wɔ ne botaeɛ biribii ne wiase a ɛwɔ hɔ kwa ne som no wɔ ne botaeɛ asafo no a wɔde baeɛ no ɛwɔ ne botaeɛ so ɔho nti ɛso nsuo tɔ a ɛbɛfɔ asase ɛma nea wadua nnɔbaeɛ no ɛtumi ma no so na nea wɔpɛ duane adie so ɛdɛn ɛnya bi adi wɔse saa pɛpɛ no nasɛm no ɛteɛ ɛnsa ma ne nkyɛn kwa so ɔho nti no asɛm a yɛ a wɔde ama yɛn no nea wɔtwe adwene gyina sɛ ɛbɛsa aba ne nkyɛn yi o ɛkwan bɛn so na ɛbɛfa ayɛ dɛn aba kyɛn sɛ ɛyɛ n'adwuma dɛn awie na hemfoɔ no bɛba ayɛ n'adwuma yie nipa bɛn kristofoɔ saa na ɛteɛ so mebaeɛ mete sɛ sɛdeɛ asɔfoɔ ne nkramofoɔ hi a na yɛawerɛhosɛm koraa sɛ yi bible no mu ayɛ a wɔn mo so wɔn yɛ kristofoɔ no kramoni mmom tumi kyerɛ mu mmɔ kyɛn ɔde sɛ kristofoɔ o kristo ni ɔno so ɔyɛ kristo ni sɔfoɔ ɛyɛ awerɛhosɛm te sɛ minim ɛdɔɔso ɛna obiara fa ne ho sɛ bible no ayɛ nwoma a obiara ɛfa ne ho sɛ wotumi kan nti ɔkan a ɔkyerɛ ase a saa neteɛ bɛnyɛ saa neteɛ so nti ɛtwa sɛ yɛto yɛbo ase ne biribiara a wɔ bible mu a yɛsua te sɛ nneɛma a yɛsua yi yɛfa kyire ehunu ne yie sɛ saa neteɛ anaasɛ nte saa yɛntumi fa yɛpɛ ɛnyɛ biribi ma no nyɛ dɛn ɛnyɛ yie so ho nti onyankopɔn wɔ ne botaeɛ na ne botaeɛ ne sɛ yɛntumi nkasa yɛde biribi ɛkae awurade amana yɛ yie ɛne yɛntumi nsɔre mfiti prɛko sɛ matem asɔre nti deɛ mepɛ sɛ meyɛ na meyɛ dɛn meyɛ nti kyerɛ sɛ ɛyi no yɛntumi nka sɛ yɛyɛ biribi de akae kristo yɛntumi ɛnyɛ sɛ kristo no wɔ nneɛma yɛde kaa nam sɛ yɛbɛba so litiri nti na ɛna medical akyerɛ no wontumi ɛnka sɛ waa wode wopɛ mu ɛyɛ biribi de akae kristo so yɛwɔ ɛwɔ saa sɛ nnipa bi yɛ bɛ nnipa bi yɛ nneɛma bi sɛ wɔn de kae kristo a ɛno nkyerɛ sɛ onyankopɔn na ahyɛ yɛ te sɛ twerɛ kronkron da adi pefee sɛ nea yɛpɛ sɛ yɛsusu na ɛyɛ biara no yɛhwɛ sɛ deɛ twerɛ no aka no ɛna yɛyɛ ɛna wahyɛ yɛ sɛ ma yɛnwene ɛntra deɛ watwerɛ no sɛ mesia mo kenkaa saa quotation no yɛntumi nwene ɛntra ɛna wohwɛ Galatians 1 no 6:9 ɛno nso no wɔkan hɔ ɛbɔ yɛn kɔkɔ Galatiafoɔ nwoma no tire nsia nkyekyɛmu baako anaa ɛti baako no ɛtire baako nkyekyɛmu nsia Galatiafoɔ nwoma ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔtwe mo ho ntɛm saa ɛfiri deɛ wɔafrɛ mu Kristo adom no ho asɛmpa foforɔ ebi mu so aha no Paul na ɛyɛ kasa no wɔkasa kyerɛ henfoɔ Galatians so ɛna wɔtwe wɔn adwene gyina sɛ wɔn na ɛbaa hɔ ɛbɛkyerɛkyerɛ na ɛne nwanwa sɛ saa nipa bi no atwe wɔn ho ntɛm sɛ ɛkyerɛ within a short period no wɔn atwe wɔn ho afiri asɛm a wɔbɛkyerɛkyerɛ ho kɔ asɛmpa foforɔ ho sɛdeɛ osi kyerɛ mu nto asoma me ɛnso ɛnyɛ asɛmpa foforɔ biara ne confuse nipa wɔ wiase no so Paul abɛkyerɛkyerɛ asɛmpa ɛna nipa bi atwe wɔn ho afiri asɛmpa
a ɔkyerɛkyerɛ no ama asɛm no akɔdan dɛ nti deɛ nti a wɔka sɛ ɛnso ɛnyɛ asɛmpa foforɔ biara no ɛte sɛ asɛmpa no a te sɛ wofa asuba a obiara wɔ sɛ deɛ wɔsi ɛdɛ ɛkyerɛ aseɛ te sɛ deɛ si a wofa Christmas a yɛka yi a sɛdeɛ ne wɔn ka no obiara wɔ sɛ deɛ wɔsi kyerɛ aseɛ nti asɛmpa no ɛwɔ hɔ ɛna yɛakonya asɛmpa foforɔ ayɛ dɛ ɛbata ho nanso akɔyɛ te sɛ deɛ ɔno ɔkaeɛ no saa ne nipa no dwen sɛ saa na teɛ nanso nyɛ saa na teɛ toa so doctor deɛ wokan saa na teɛ saa sɛdeɛ meka no ɛnyɛ me na meka sɛ yɛka firi turo no okay na mmom nipa bi wɔ hɔ a ɔha mo na ɔpɛ sɛ ɔsesa Kristo asɛmpa no nti henfo na ɛsesa no Paul aka ne pin sɛ ɛyɛ nipa bi ɛna wɔn pɛ sɛ wɔn sesa Kristo dɛ asɛmpa no nti baabi asɛmpa no asesa biara no ɛyɛ hɔ ana asesa no ɛyɛ nipa afei to ase ne yɛn hwɛ mu ɛyɛ nwɔtwe na sɛ mpo yɛn ana abɔfo bi yɛn nyinaa yɛ tie Sompa bi ɛkyerɛ mu ɛka deɛ ɛka kyerɛ mu no ho a onue so Paul sɛ ɔno mpo saa aba saase so ha ana ɔbɔfo bi firi soro ba no mbɛka sɛmpa foforɔ bi a ɛnyɛ nea ɔno ɔkae na onue ɛmɛ sɛ ɛbaa no na so yɛ ɔsɔfu mitie asɛm a no wɔ sɛ yɛwɔ Kristo no asɔfoɔ ani gye abɔfoɔ ani gye wei abɔfoɔ ani gye a na ɛno ɛfa Christmas ebi no yɛn nso abɛyɛ Kristofo ɛwɔ sɛ yɛn ni gye sɛ yɛn no na yɛkyerɛ sɛ saa Christmas no a ɔno ɔnte aseɛ because saa Christmas no a yɛ wɔ sɛ abɔfoɔ ani gye na abɔfoɔ no Christmas na ɔmo celebrate saa bere na yɛ ɔwɔ Kristo no na ɔmo celebrate Christmas no aseɛ kyerɛ sɛ so the way Christmas no nkyerɛ sɛ yɛwɔ Kristo yɛbɛba yɛn no so lekyerɛ ho na ha no nea ɔtwe a wɔka akusi obesi so bio ne bisɛ wɔbɛtoa so mebɛ sɛ yɛhu asɛm ehia a Bible no ka biara no wɔ saa sisi dua normally kyerɛ kronkron ɛntan repeat ne ho sɛ ɔrekasa na wɔkasa na ɔrepeat ne ho a na wɔtwe adwene gyina sɛ asɛm ehia paa toa so mu ayɛ nwɔtwe mu ayɛ nkron sɛdeɛ yɛka no kane no saa ara na afei mmereka bio sɛ obi ba bɛka asɛmpa foforɔ bi kyerɛ mu ɛka deɛ moagyeɛ no ho a ɔnue so sɛdeɛ ɔkaeɛ no sɛ nipa koro nue no wɔ sɛ ɔsɛ asi so bio sɛ obi ba bɛka asɛmpa foforɔ bi ka deɛ yɛagyeɛ no ho a ɔnue ɔbɔfoɔ mpo ɛba a ɔbɔfoɔ no nue na yɛn a yɛgye no so yɛ dɛn yɛnue nti ɛno kyerɛ sɛ ɛtwa sɛ biribi a yɛyɛ ɛwɔ Kristosom mu biara no yɛhwɛ ne yie so nti no sɛ ebinom sɛ wɔn mu di Christmas a ɛsɛ sɛ obisa wɔn ho sɛ botaa bɛɛ kura nti ɛna sɛ Christmas no a ɛwɔ hɔ kyerɛ kronkron no yɛhu no wɔ mu so ɛm sɛ yɛgu so a yɛba abaa mu no nti asɛ bɛyɛ adwuma wɔ baabi ne mu yɛ du na afei nipa na bɛbɛ afiri nipa hɔ anaasɛ Onyankopɔn hɔ so deɛ Paul ɛretwe adwene gyina so no sɛ ɔpɛ nipa no mu hwɛ anaa ɔpɛ yɛyɛ afiri nipa hɔ anaasɛ Nyankopɔn nkyɛn so yɛn nyinaa Nyankopɔn na wasoma yɛ sɛ yɛmɛyɛ n'adwuma nti nyɛ nhwehwɛnimu dwumadie ne twa sɛ yɛyɛ ɛne yɛmpɛ ne mu nyam mfiri nipa nkyɛn ne mu yɛyɛ asomfo a yɛsom Nyankopɔn deɛ a ɛtwa sɛ biribi yɛ bia ma ne mu nyam ɛkɔ ma Onyankopɔn ɛne sɛ deɛ ɔhyɛ yɛ sɛ yɛnyɛ no ɛne nti asɛm a wasoma yɛ sɛ yɛnka no ɛne yɛbɛka ɛne yɛmfa yi tiri mu ɛmɛka sɛm biara ɛmɛdɛ fɛ nipa sɛdeɛ ebinom ɛreka no ebinom ne neɛ ɛkɔ so no sɛ deɛ nipa ni bɛgye ho no moma yɛnyɛ but ɛnyɛ botaa winti na Kristosom ɛwɔ hɔ nye di nipa bɛgye ho sɛ wohwɛ Kristosom a Kristosom ɛyɛ som a ɛɛden yɛnti a ɛɛden ne sɛ ɛnyɛ nea metumi ayɛ anaa deɛ mepɛ ɛna twa sɛ meyɛ dɛn meyɛ deɛ mɛbi wɔ koraa no a wonya gye tom sɛ woayɛ Kristoni a na kyerɛ sɛ wode wo ho ahyɛ mmerɛ bi ase nti woawo ne wo ho saa sɛ wobɛtumi ayɛ deɛ wopɛ bia ɛdu baabi wɔ sɛ ɛnyɛ biribiara ne fata sɛ yɛyɛ yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan deɛ nanso nyɛ biribiara ɛna ɛfata ɛbɛboa biribi wɔ a ma ho kwan nanso obi a wɔhwɛ me nti nipa koro no ne nimdeɛ ne n'adwen ne ne gyidie no wɔ fam nti hwɛ sɛ mebrɛ me ho ase na megyaa de koro no anka meyɛ bi a mefi sɛ nka bɛboa me a ɛmmoa no nti Kristosom mpo no yɛabrabɔ no Kristosom na ɛkɔntro na akɔba adeɛ a yɛde som Nyankopɔn yɛn yɛ ayɛ nhyehyɛeɛ Awurade ɛnkyerɛ yɛ saa na ɛni kyerɛ kronkron no mu so anaasɛ mehwehwɛ sɛ mesɔ nipa ani anaa sɛ meda so mesɔ nipa ani a ɛneɛ na menyɛ Kristo so ɔhwehwɛ nipa anim animonyam anaa ɔpɛ sɛ ɔsɔ nipa ani anaa sɛ wɔsɔ nipa ani di a
ɛne na wɔnyɛ kristo akoa ɛne yɛpɛ sɛ yɛyɛ kristo akoa nkoa ya ɛne ne kwa sɛ yɛyɛ nneɛma a ɛbɛso nipa ni nea ɛkɔ so wiase no nea yɛbɛyɛ a nipa no ani bɛgye ho a nipa pɛka sɛ sɛ obi biribi a wopɛ biara na wotumi ɛyɛ nyɛ saa ne kristosom no ɛteɛ nka kristosom nka yɛfo paa okay mate sɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ na mebusa ɛsɛ Christmas no ɛyɛ dɛn wofi sɛ wonkasa yɛ mu no mete sɛ wo sɛ wote sɛ obi ka Christmas no wasɛm na sɛ de wosi ka no na kyerɛ sɛ wɔnte aseɛ nti na yɛ dɛn okay sɛ wofa Christmas a Christmas no ɛyɛ kasa mmienu ɛna waka abɔ mu ɛyɛ Christ plus mass so na abra Christmas bae no na ɔsom Rome no Romanfoɔ no ɛne ne wɔ hɔ yɛ ɛyɛ wɔn abosonsom ɛna ɔmo ɛde ɛbɛbata Christosom Sompa ɛno ne sɛ wɔn wɔ mass a wɔn sɛ Romanfoɔ ɛɛsom a wɔn sɛ wɔn kɔbɔ mass because station baabi ɛkɔɛ na obi ɛsɛ Church of Christ for Romanfoɔ ɛɛbɔ mass na wɔn nso bɛkyerɛ yi nim sɛ wɔn nso geography ɛna wɔn bɛyɛ osan so ɛna meka sɛ yɛn deɛ science Bible and science yɛ bɛkyerɛ so if you say yɛ deɛ emu dɔ so nti deɛ meka akɔsi ne sɛ wɔn ɛsɛ senti biara no ɛwɔ ne da a wɔn de kan no 365 days no emu biara no wɔ wɔn sɛ Roman character church no yɛ sɛ wɔn firi obi St. Joseph sɛ mimi wu a wɔn emu bu a wɔn bɛyɛ sɛ wɔn nso eduru abiri a na wɔn kutu ne ihu sɛ mekɛtɛrɛ ma ampora ne sɛ meyɛ senti ne nyinaa yɛ myth nti no wɔn ɛwɔ da a wɔn de kae obiara ne mo Kristo no amu a ɛnam no so ma Kristo som ba wɔn ni da wɔn de kae no wɔn de kae ne sɛ wɔn som ɛde ahyɛ n'animonyam nti wɔn yɛ ɛyɛ bibi wɔn sɛ Christ mass so Christ mass ɛna later no where 2 words na abɛdwan ne abɛ Christmas nti sɛ mekyerɛ sɛ yɛtiatia mu a saa na mɛka no sɛ ne kyerɛ sɛ no ɛyɛ Christ plus mass Christ plus mass Peter wonim we saa word we Peter wanti bi da so yo John kura otwa ato ansa na wuwu no wanti bi da wonim bibi efrɛ no Christ plus mass and you read Bible mu ayi hu enim from Genesis to Revelation what say iguso a ye hwɛ na mo ebiso na wo hu baabi a obetuma aha sɛ me de mo na mo church nti me pɛsɛ mi hu ɛne na me toa so abusa sɛ ne free he okay sɛ ye hwɛ Christmas na ne origin no die unipa pɛ so ye bia etwa sɛ unipa busa wo ho sɛ de ntina me yesa eni Bible mu na ɛnam sɛ eni Bible mu no ɛhen fa ne free baabi a efiri ɛne sɛ yɛwɔ bosom bi a na wɔn som no ɛfrɛ no Saturnalia ɛyɛ planet ɛfrɛ no Saturn so here in the olden ancient days no wɔn som planets na planet ɛfrɛ no Saturnalia no wɔn fa no sɛ ne ba ɛne awia sun so anaasɛ sun ne ba no nti sɛ ne ba ne awia deɛ a eduru period a ɛyɛ European countries no ne part of Asia no efiri December ɛkwa kosi fancy January February no asukɔtwe atɔ sunu ɛtɔ enti deɛ ɔyɛ ne sɛ ne ba ne awia enti ne twa sɛ wɔn mo yɛ bibi a ɔde bɛhyɛ awia no animonyam fi sɛ eduru saa brɛ no a awia mpie nti wɔn susu sɛ awia no obewu so enti deɛ kɔfa Christmas na ba no ɛnyɛ ɔsom a na ɛka Kristosom ho na mmom no ɛyɛ Romanfoɔ no abosom a na wɔn som no ɛna wɔn de ayi saa da bi esi hɔ na starting on the 17th to 26th of December so wɔn fura se a yɛ nneɛma a wɔn yɛ ɛm sɛ mani afi enti betimi akyerɛ ne ma bi kura mu a mo ha mo ani afi yɛn kwara brim no sɛ bi a mo bɛkae nneɛma a na wɔn yɛ na wɔn de ɛkanyan awia sɛ bɛ awia nwu because awia wu a yɛhyɛ bonfire ne so wɔka bi so ɛna asɔrasɔrɔ bi so ɛsɔ candles ɛne nneɛma bi yɛ gya wɔn de kanyan sɛ awia nwu fi sɛ awia wu a all living organisms ebi wu saa na wɔn fa no because awia na ɛka part of our life no nti sɛ wɔn ankanyan wɔn bosom no awia bɛwu ama aka ama nipa
ɛno nti no ne nneɛma ahodoɔ bebree wɔ hɔ a ɔmo yɔ ebi ne sɛ na ɔmo kum nipa ɔmo de edue de nipa due ɛyɛ nneɛma basabasa adwamammo ne nneɛma bebree a ɔmo de som saa abosom no so ho ɛno nti wei no na Rome ɛbɛgye kristosom atum mu no na etwa sɛ wɔn dane satanalia no ne ba soul no sɛ ɔno ne ba ɛne awia nti sɛ Nyankopɔn so ba ɛne Kristo di a ɛne aden na yɛmfa Nyankopɔn ba no a wɔyɛ kristosom no yɛmfa no ɛnhyɛ satanalia ba a wɔyɛ awia ne den anan mu so ho ɛna wɔn de satanalia no baeɛ nti no Christ wɔn bɔ mass na wɔn bɔ ɛma Kristo no ɛna wɔn de abɛhyɛ saa abosom na wɔn som no anan mu the same day a wɔn de fira aseɛ no 17th to 26 December no wɔn sɛ wɔn exchange presents afei wɔn ɛyɛ nneɛma bi a ɛyɛ sports wɔn ti mɛma obi kura yi ne ho ebi 26 no kura deɛ 26 no na wɔn de wi ɛne deɛ bi agoframa so na wɔn akɔkye gyata ma ɛkɔm de no na wɔn akyere nipa bi sɛ wɔne gyata no nyɛ den ɛnko sɛ nipa no tumi obi a city wa bɔni bi a yɛbua ne kumfo so tumi kum gyata na ɔnya ne fa ahodi so nti nneɛma ahodoɔ bebree wɔ hɔ a na wɔn yɛ so ho nti no saa boxing day no kristo so yɛ boxers sɛ boxing day ni deɛ ɛyɛ packaging ɛnyɛ packaging sa nyɛ saa da no ɛna ɛyɛ packaging hwɛ mu yie 25th December ɛna wɔn didie ɛna wɔn nom nneɛma ɛyɛ ayi wɔn de nneɛma akyekyɛ 26 no ɛyɛ agoframa so ɛyɛ box ɛnyɛ box a ɛyɛ akyɛdeɛ dane no wɔn ayɛ dɛ wɔn adane no so te sɛ deɛ yɛyɛ sports stadium a yɛyɛ sports no ɛyɛ sports so ho na eduru ha nipa ne nipa etimi kɔkɔ wɔn ko a wɔn mmienu yɛ nkoa anaa bi a yɛdi wɔn asɛm nti sɛ baako timi di ne yɔnko so a na wɔnya ne fa ahodie saa ne teɛ nti na ɛnyɛ da baako so sisi bonfire no yɛn nkɔla abiri mu no na yɛn bonfire no ne yɛhyɛ nkuro mu nyinaa pagya na bonfire no kristosom no kristosom no yɛmfa na bonfire yɛhyɛ abosonsom no mu nneɛma bi a wɔn yɛ sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛkanya awia no ebi no sɛ wɔn hyɛ bonfire kyɛ sɛ iwi mu ayɛ nwunu iwi ase nyinaa nwunu nti wɔn hu sɛ awia owu nti atwa sɛ yɛ bibi kanya no na ne mpɔmpɔnsoɔ paa no ɛyɛ saa 25th no a wɔn de ba bɛwie no ɛna wɔn didi a wɔn de kyade exchange of presents na saa da na ɛba yɛn no akyi no wɔn akɔ agoframa so ɛno deɛ wɔn ayɛ saa de no ɛde mɛ nipa bi anya wɔn fa ahodie ɛna yɛn nso at the same time nipa bi ani ade agye ɛna mɛ nyi ni sɛ nipa no obi ɛko ekum baako a yɛn ni bɛgye ho kristo som mu wɔ ɛna abosonsom mu ne nti wɔn deɛ hɔ na wɔn ani gye ɛde bɛn ɛwɔ saa na tie ɛkyɛ fadɔfo sɛ ɛnɛ nkwa na wotie dwumadie a onua deɛ wokan saa na ɛkyɛ anaa dwumadie na wasogu so a wotie dwumadie wobɛtumi atie sɛ woanya no wɔ radio so a wobɛtumi atie wɔ Sompa online anaa Facebook no nso ɛyɛ Sompa no a anaa YouTube anaa sɛ otafo COC ɛwɔ Facebook wobɛtumi atie dwumadie ɛwɔ hɔ Gyedie Enterprise nso ka aboafo a ɛboa dwumadie wɔn deɛ wɔtɔn curtains ne blanket ɛwɔ Gyedie Dubai shops no wɔn shop number no yɛ S1835 S1835 ɛna F0471 F0471 sɛ wohunu hɔ a wofrɛ number yi a beaeɛ biara a wɔwɔ no wɔbɛ package wo nneɛma no de abrɛw. One number is 0243 770 790 0243 770 790. Adolfonum yedin komo efa Kristo ene nasafo no ho na nneema a yehwehwehwe ebi ene nneema asafo no eyo edikai Kristo ne mu baako ene de wiase nyina agye atom na yehwehwe se so se yemfa yenka asafo no ho a eno nso eye de ewo se ye de kai Kristo ana bronya Christmas eno aho nkomo na ye da so edi semfa ka ni Henry bro de me papa Dr. Dijon Fidio yem papa ti de me papa
akeka ba bedru ni se ne de kai satanalia ne hwahwane na ye den ye de kai satanalia de ye den na afi abe ye kristofo ya de dindindin a ye twen on firi mu enyi. Okay, me da sipi Gyedie said the papa church mo no wa kire abakosam a efa sa fashion na nkasa Timpacho ne nsem fribra o hye ase na obusa ne faraba no mepacho obo bible book bi din no na so okika ne sa anti na obo bible character bi din da bi obo testament bi okay wo ka say Yohane a otro adisa mo no kura otwato no wante enti e chere say de wo kan ne chere say asem na wo kan ne bible mu na firi ini bible mu tie sha ase nso ye kire say asem bi ni bible mu ni dwumade bi ni bible mu a enipa bi beji atum so wo mu ye no efiri wo mu ankasa from Matthew chapter 15 verse 7 through 9 Yesu kan e de kire a okutu Isaiah asem say nyatwomfo edi se Isaiah e ka mo ho e hye mo ho nkom say oman yi de o ma no fafa e na di mini na akoma ne de atwe afire me ho kɔ akirikyiri na osore mekwa o cheche nsem anipa ahyehye ye hwe mu no ne nsem ni nyina no kyerɛ sɛ enye Nyankopɔn na de ba enye Yesu na de ba emfi ho nkonkron emfiri asomafo no emfiri omum di asomafo na chi ene de ka ho ne nne ekoso de a na kyerɛ sɛ efiri nipa na Yesu ya de ye from Colossians chapter 2 verse 8 Colossians 4 ma de timie no ni chiche mu nwɔtwe ebebie yani am ye hunu sɛ sa de ni mfiri Awurade Nyankopɔn ne sɛ efiri enipa ekwan so ne adwene hoduo emu ne abakɔsɛm ahoduo emu enyina Bible so de a ene ne wo sɛ yehwɛ yie pa na yehwɛ yie nso ade enti na wo sɛ yehwɛ ni yie Colossians 4 ma ne tri sɛ mienu ni chiche mu enwɔtwe no munhwɛ yie ene obi amfa nyansapɛ ene enada ehunu a enam enipa atetesem ene wiase mfiti asesem eso na enam Kristo so amefa mo nomum enti ehwehwe ya ekyese nsem bi ho se wanhwe ya sa no ma no sa adwumadie no ene sa nhyehyɛ ne befa nomum ne bi ene de ye ka ho asem aye nipa atetesem ye papa amo Bible book bi ase no mu ne firi wa amo enipa bi opie Bible mu so wona de baaye ti de okeka ye nyina no efiri nipa adwene de nipa atetesem na ebi no ye nhwe ye na amefa ye nomum enti ubusa se ebronya na wo se ye de ka Yesu a de ya ka bedu e kire se eye da bi na ubusa ba bi efiri ene de abedu ne kwan fa so ba Kristo so mu de a ene bibia no e wo date e de ba usua de eye ewo wiase mabakosem mu a se de papa ekyekere bi emo no se Kristosum mu abakosem na obesua hu se Kristosum amfa no ho ani nkrofo hodo ahenie hodo sorry e de otae atete ni amane hodo ekon ya de ti a Kristosum na de dim ntintima no ye Rome ahenie no last week apie se AD 313 ena persecution na afa ekoso de tie Kristosum nyina no ekofom pa kyerɛ sɛ afa de atete ne amane ekomu so nyina no afa de ekofom asa de ne eni hobiem die nti na afa na asa de ne ni hobiem ahenie no ne asafo no bɛka bom ahenie no mpanimfo wo madwene no no ma ɛbɛka bom nti wo mbɛfa asafo no sɛ ɛno anu wo de bu wo man enti asafo no no man ni nyina nhyehyɛ nyina no na kyerɛ nam kwan baako enso eso a na ekoduru AD 325 no eno ne first data wo mo ebo modern Asia ye ofre ne cancer ya ka cancer nso a ene nyamesum mu nkrofo a mo ka bi ewom atitirufo ekuhia no mo afa adwene nti ha ye Constantine ena na odi ade o ya amrado e Rome ahenie no mo ono ne breso ena sa cancer go ye ba so e woni kaya anase Nice. Aha, nti sɛ usua de ye ɛwɔ hɔ a ɛno na wo mu kohyia na wo mu dwene no ma hodo opi na nam sɛ Christmas na yɛdwen ho ni nti no wɔ sɛ yɛka Christmas de ɛhɔ no wɔkɔgye tum mu sɛ ɛwɔ sɛ Yesu Kristo ɔkae no na ɔbɛka Yesu nso a Bible mu de ɛhɔ sɛ Awurade adidie ne de ɛka ho a ɛbɛba so na ɛno no wɔ hɔ de nanso wo mbɛpɛ date ebi a wo de bɛkae Yesu na wɔda no
the 25th December eno no de beka Yesu awoda no ye papa nso a kire am ye hunu se eye date na wo de kai Saturnalia eba wo de so no sa bere no pa na eye ne pompon so a je se esie na afi edura na no anu ntie ne sa bere no mu no de kai no de a ene adan no wo nane no no mumfa emewura Kristo so mo fe se senti bi ahoteni bi awo ne da na ye behwemu a senti fu ni nyina no edi Yesu achi Yesu no mu di na achi na ekohwe ya Yesu woda ne de hina o ma anya bi ama Yesu ene enipa bi anso obawi ase ne ya na woda wode wo no ene Yesu ye hwe wo de yensam hunu eda wode wo bosumi a wo wom ene de ka ho enti ene ya ebebo date ama date of birth wo pe wumpo 25th December enu mu no wo send ebia historians no hu say 25th December ye be baso ye be baso ye be kire e the Bible angasa be kire bra obawu Yesu bibie ni wiase mu a babia owu Yesu no e betima ye between December and February da bibie ni wiase mu a e betima manasida set time anu mo kokan ni paninti never the na ekoso no e was abere no mo na global warming inti na weather na sesan yes we ka sa abere no se sa abere mu asem na na enso ye ka global warming inti na mo hu ni se December no snow tall baby asem ya ye kan em se me bo me ba si e kotro no ma okasa ye chiro konkon nko an ne nwoma say ye fa geography nyema about 2000 years ago okaye ukọ ha ni the same thing na dey so bibia babu na kan bie ni yi ni hu ene ne me bi o ha enye yen kura omo nye babu nkura entum ehwemu omo ye nyina no ekwa na buatia ono aka wano ato efemu ni petutu ehwe niema ne ade nyina e prove say babu no ye right so ntino ne all kan bibi ni ha yenhu e wo choro kunkun mu wo mu a ya wo mu enim no nhwemu na wo mu nim yo ha kwan e fa so yin nhwemu no e wo choro kunkun mu e na wo mu nim e na obi so akriti ne doctrine e wo ni tiri mu a wo de be yadwuma na wo nya nipa aiden aguo sanity ente na the American ade atwaso na say before Constantine there was a Christianity or there was a religion known as Christianity. Enti nyese Constantine be she Christosuma si o. Wono no ba na Christosuma wo ho. Na ni beje ho. Na ni beje ho. AD 325. Na Christosum e more than 200 years. Okay. AD 33 ye ne wade suamu no. Ya show sa de. In do ko 33 out of 325 enya more than 200 yeah more than 200 into who say Christosum na this and I ante the word Christmas no e wo the first 200 years e wo Christosum mo in this after Constantine no after AD 325 no and e ba here there and na e Bible mo character be na de ba here na be no mo ka Constantine be say 325 and what in best if you been so best because that's more than 325 not Christosum the more than 200 years no musum kwesi ada eye bibia kwesi ada Constantine or no swatching date bi no no ba na che best san one say ni pe kan sen bia no no ade bibia koso no na no me no mo kan say me sorry a isasa no ya you say kan wa some but mo ma ye hu say sa sorry we ni de Shasye Safwe din kan wo Bible mu Yesu kosro ne 10th day no pepe na asori no shasye nti asori anyini pa okay prowasem nti de koba ye nyina ne say Jewfo beru asafo no na masempa no mo eka o mo beru asafo no mo na be den a please Jew ni ama na tena Christosum mo Jewfo de o mo no o ma fa hye so obeka ya de ma Christo asafo no ba ye no ewo afashe ni mu ba ko Pentecost afashe ansa na Pentecost no so ebeba no na kire se wadi twamu afashe no na china aduonum aduonum 50 days ndo be ka home na makomako enso na chiri da baako eno na be da 50 days eno eye Pentecost to mu afashe ahodo pi ti wudi Jew ni ba Christosum a onya da bi enka ya na so woni dia ene e oma indi nkrofo no a omo ebo modern mu mba e no mse ne mo woda bi a mo kai sa ade a
and everybody more be pleasing more and no dey Easter by until Easter and follow within period na no mu di o Passover no na pagans nso amanamamu for omo ya abosonson for nso no omo nso beji Kristosom to omo na wasempanifo nso ye bibi ma omo nso anije ho e dey na beba ene e mo nso yenim sa mo kai mo mu bibi dada mudi mu da bi dada ene e sa ada no ye se sama adwene se mo mfa ni sa ada no mfa nkai ewia no eba ne biem nyemom sabiri de wonyankopon ba no ene ye de be ka no that is better de ba ya afi nkrofo koje ye de be jitu mu e wo Kristosom ye me ya ji mo asem ye di eno ye te se na Paul ne na mo a okoto so mo asisi afarubuchi a na ba ku bi si ho a o mo si we de nyame a ye ni no e de na ye ya ma nti se da bi ho ne de be ye bibia ene ye mfa nkai Kristo ayi di na chi no ye mfa sa da we enka na ma ye di si o na se no so nka ye ade papa ayi ye di ahye Nyankopɔn ba on na beji ada sankwa no edmunya obi kan asamu a manin kan se Nyankopɔn kan no wahen Nyankopɔn atwero no wahen asem bia wuntimi miemu enkenkan ma ne nyeye no mpacho emfa nya adwuma o de ai me de ncha me ka se no bi won hihye bi ho ne nka yenso bebusa se ene tamu amode kwasori ne ade no eno Bible kai enso se mo ye ni nyina mu adesua no e ba ye be che na e wo bibi ho a ye friend say ahyede no se wo hyewa hwe se de woti ahye wo tumi hye wo se eda we na fire ade on kan bere cropotin emfa nje onto kan se na wo twumu de edi nkan a se ifra homache 12 ekopem eda foforo nu mu 11:59 ena be na wo twumu de edi nkan a ni wo se yade ne wo na wo twumu de edi nkan a betima hyase ahomache 12 no ana se ebra da suo mu abo 11:59 no wa bra wunti nti tese de akura wo de ahyew tese Kristo awoda no de mo pese mo ka se ene de Bible anka nti na ensese yedi sa Kristo bro nya sem na de ye kire ine ye kire ba bi efire ine ye kire se eni nyina so wo Bible mu Kristo awoda de ani e ka bro nya ho asem ana Dr. Mbo se Kristo awoda no enka enye bro nya sem enye bro nya se ya kire mo ma ye hu se eye satanali abaso nasem da wo de wo sa ayi no bosom no won bosom kese ne ba wo ye wia no en no mo de kai en wo adane no se de menua no kasa em se Constantine abreso no mo ma memfa wontwe mu enipa bibro ha na they were unconverted nti o mo ba no o do package e ba bibro asafo no ti se me ba no me soma de so a me ba ha se me so so ho nti me ba ma so ade so na si obi anim ni wo mu but later on me this one so ne ya Kristosom ya yi wo ya obi so wasakra enso obeba no na still adwene no de ba bia no ofiri ba no ene na woni me kase so ye se ya wo ye we ya da so won trimti no opekwan a obefa so a ye be yan hihye ya be ma wanya kwan aye saade no echefo adofo onua de wo kan sa na ti ana dwumadi no ana yeguso a yedi ho enkomo se de me kan se ne ye onema ye de kai Kristo ene na safo no na ne ebusa se na woda a ye nyina nim se eye bronya na Christmas no eno so eka ne ma ye de kai Kristo ene na safo no ana asempakafo yi enam trosem so ne history ahodo a okeka ye asinopi se eni Bible mu dia ene enka ne ma ye de ka chifo Kristo no ehu achefo adofo 0551 931931 0548 931931 0551 931 yom asempakafo eni asua enei no so Hello. Hello. Mo manjo. Yeah, eja. E from me Ajinoduya. Ajimanduya. Ajinoduya. Ajinoduya. Me fashion. Okay.
meetie mo pa and church no come. Yeah, my research do me Church of Christ ni. But this summer so for I'm a mianka. If every man ponte. Okay, My young shimo a this summer so for after Christmas ni Easter. It's Sabri Amanoka say no. Yense benya clear evidence be am from mame. I know the dancer say Kosua be a chiri. Say ye di Brunya na say ye di Easter no. Nti mo bi adwene mi e da masepa onko so antrechre o yira mo 0551931931 0548931931 ne enkomo a yedi no hello onu adofo mpacho din de say me pacho pejane kakra na asa o ye so kasa one na chiko hello (0551931931) 0548931931 yenua agenodua ese ono ani hwehwemu a waye no waya still na sorry a okoni ade ene na onua dua asepakafo e kan se ubo asu a wo se do ka Kristo na safo no ho de oka ho asem o asomafo no metre emienu nchichemu aduanan enso no na biaya a wote a wope proof a wunya no e wo so tutu anamo entem na hwehwe asafo kra Kristo eka ho asem obodin ewo Roman fo nwuma no etre edunsia nchichemu dunsia wo se Kristo asafo echeche a munyina emse mampontin Kristo asafo no bi wo ho aboaso Kristo asafo no bi wo ho eba besi tafo chese kumase ya de babia bi wo ho nti eya ben Kristo asafo fo no na ene won so nhwe babia bi ni so beti ma frɛ na ya bi wo ho ama 0551931931 chefadofo ene adisua yesua fa so se eye no krese ewo se a Christopher yadi bronya na kai Kristo no eno aho adesua na yesua se bibi wo ho na ekire wadwen next week mebusa se de mu cheche nyina na se yedi o yani o yankwaje de nkensa no ba bia so se nyampa next week na be se enyamai anti prayer do next week ni ba na okay obia nyama ye no aha so vakani adu jamfi obia nyama ye no ye di o ye ni o sande nde nkamfa ye nkwaje ho ayi bia ene se media ka me papa bosum mom na anka mepe da na odidi sa na mom me ma be kai no fisenye obi de so me ya santini denti na ese me kokope obi bosom Sompa FM so da o de ka no ne bosom na me kudi wabra ye ha so abosom so ni bi wa ha onu de de eso che ye de na na so onyankopon medical kire ene ese bibi e frɛ no som bia no wo a wo som no wo nhye mra so nia oso no hye mra ma wo na o kire wo de ye so enti no Kristosom mu no yentimi nye ne ye pɛ ne mom no nia ye beto se de chrokonkon aka no ene twa se yehu se de ye de ye adwuma okay ye ni a eye pa ye di a esai bibi di enti esai bibi ne se eya bosonsom ebe ya aboro ebe si heaven ko ekwai okay fi se niema ewo mu bia no eya bosonsom okay sesa wasesa no ama edin no abe Christmas no enche sa de kro na sesa on se ukọ omo spiritism mu a omo busa ada no se omo da kese pa ene ne nyina omo celebrity so na enye no ho asem ne be kam se so be ka me no waka sa se no krepa no krepa omo bu ene sa da no se omo da kese pa enti
omo kan akusi say Christopher be a person mu wi omo da so in spiritism no sanity the intimi mfa ma Christopher mo wa bre brade nhye ye mati me damo asem say ye bre no aso ano no na Sompa ni Henry wa no ye obibi nansen bia na so boba from you and my anu mo hwe no Facebook no so mo de asa adwuma na yemfa ho enti ya na brebi ayi o mafrim yeah enti enne de ma shada so me data na so den okay but I shada nya questions fi na anu mo hwe na enu obi asi ama enu ba mata mo akon Sompa FM and from San Francis so on they was a great work and Daniel Amoaten on also here from Gloslow on also say great work in Sia from Joyceley on also as a Yankopon Shramo and so thank you for the good work Evangelist Ado Emmanuel so on also Eshe anyway more or more can do one or more Eshe Yanano Eda Masi Epi Monkoswa na data to enough from Ntimbo modern to data na mudidi echirisa was recommended from Meneko bi an ebebo modern Ebobo ma so Richard Donko so ese Nyankopon hira ye nyina omo so eguso ehwe na omo de echire papa omo ehwe pa nso omo share dodo pa ekobe 40 share yeda safo ni nyina ase afi nsafo ahoro afrancho akomadan ene Takrade Church of Christ ene Takrade Central Church of Christ ena KNUST Church of Christ ene so Sampakani Edujamfi Adum Church of Christ yeda Adum Church of Christ Kumasi Central Church of Christ Kumasi Central Church of Christ Kumasi Central na de Adum na to Adum mo Sompa kafo eba ebrenya efiri no abofo din abenya asem da achi abofo Church of Christ Church of Christ Church of Christ fo na yeda mo ase se mo ye adwen kro ne akoma kro we kire asori no ne bi akoya eye se emfa ho ne bia ya wo bia no na ma sha ade bi nsonso sa Sompa kafo eba ha nyina no de obie ka bia ye enne no eye pepepe obie nka asamfufuro bia se mo ka asafo na ye bom pensa no asu koka ho no mo ka ho me fasa kwanya yeso na mada adofo a ene obeja yen wo odwa ema yeja yenua kwado opon Enoch ekwan no ye damu nyina ase afi nso won a ekokoboa Bible College ejumadie ema graduation no eye enkoso no eno nso ye damu nyina ase Nyankopon enhyiramo ene mo bre a mo de koye mo graduate ye nyina so ye nua no wa okra ne